Nɛ deɛ wayɛ mmerɛ wama paa. Asɛ nɛ mɛ werɛ aho. Ɛɛ ade na werɛ aho. Atwu wo na wo yɛ. Ah ah oh. Obi aboto. Ɛɛ ɛɛ aberanteɛ na ɔbɔ bɔɔl no. Ɛde na ba na. Ɛɛ ɔmo de ne ba deɛ. Ɛsɛ ɔmo de ne ba deɛ. Ɛɛ ɛɛ ɛyɛ ɛyɛ na aberanteɛ saa ewu a mi de nipa wu a yɛ ana ɛyɛ mi ya. Nipa deɛ cause kusua ne nya bɔ a. Woyɛ hwee a wontumi nsesa. Nti eh, aberanteɛ no menni ne da. Me me bɔɔl no menhwɛ bɔɔl no bi. Ah, okay. Me bɔɔl. Ah, na wo mekae sɛ eh, House of Lion eh, panin nipa yɛfrɛ no Victor ana ɔhyia me na program bi ase na ɔsɛ ah wokasa wokasa yɛ deɛ paa na mepɛ sɛ wobɛyɛ me PRO ɛwɔ ɛyɛ House of Lion pando no ma me $100 sɛ menyɛ mefa mmra akra saa time no. Ɛɛ na megye yɛ na megye na mesɛ na me kɔtɔkɔfoɔ kora me na ɔmo te mfikyire akora me nim obi adi fɛ kwan pando na pando deɛ wɔn deɛ wɔn na mehu no hɔ ɛɛ ti mebi gya bɔɔl bɔ ne ɛyi nyinaa no ɔmo mbɔ bɔɔl me nka me nim obiara asamoah gya akora deɛ mekɔ yɛ program bi wɔ tv tena na me ne ne kɔ hyia yɛ na mede hu no sɛ meti me mɛkyi bi na mete kwasi kɔtɔkɔ prayer baako na ɔtɔ te hɔ no me me nim no me nim sɛ wɔyɛ di hɔ na yɛ saa tama ne yɛhwɛ bɔɔl na asefoɔ ne ɛbɔ bɔɔl no yɛ wɔ mu a me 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 ma me ma nantu so na me bɔ bɔɔl a me si pɛg a wotumi ntu na ne ɔmo a mo bɔ bɔɔl yi obi a ɔno mu a ɛne nan sɛ ne ɔne ɛyi ɛdi a na a ayi. Kofi Badu esi peg a mm. wotumi sɛ osi peg yɛ opoku nti ɛba tumi sɛ yes ɔno ɔmo bɔ bɔ ne saa tam ne ne ayi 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 ti ase Kofi Badu na mi ti sɛ ɔde ase Kofi Badu ti ase mi ti so awu ayi na ɔbɛyie na awuo poko firie ɛnna ɛne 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 ɛkyɛ mpuku mm. stadium hɔ nom ti ɛɛ bɛnama ne ayi nyinaa na sɛ mo bɔbɔ wie a bɛnama bɔbɔ wie a ɔnfo kaa no bio na ɔnam fam ɔbɛgye sika saa akɔ akɔduru. saa saa tam na ɔmo san ba ayi ma asante ma fɔ ayi kɔtɔkɔ saa tam na ba ɛbi ɔmo san ba asante ma fɔ mɛte kumapem ayi kumapem na ayi na ayi ɔm bɛnama ɔmo bɔbɔ a bɛnama ahyɛ ɔda ɔbɔbɔ bɔɔl paa no ɔnam fam ɔbɛduru ne bɔtɔm nyinaa yɛ ma na adeɛ kyɛn akɔ kɔnɔ sitire nso so a. Odi ɔno ma kɔnɛt foɔ no bó so bitumi ba kɔnɛt foɔ no kɔtɔkɔfoɔ ama nkurɔfoɔ sika no ah ne da ɛbɔ bo etwa aberante ma mi fili paa na enya coins ma mi kɔkɔtɔ ahwedeɛ wɔn sa akɔgye sika firi prayer no hɔ abira kɔtɔkɔfoɔ so ɛma prayer foɔ sika no wɔn de ɔgye sika no firi prayer prayers no hɔ no ɛhɛn ɛɛ ne ti mi sɛ de mɛtumi te anim paa opposite nso mi nkɔ mm mi ɔba kora mi mi yɛ mi korɔ. Na metu na mehwɛ me nkɔ akɔ ɛmti dɛ bi menkɔ nso hɔ a na meteɛ mete stadium hɔ a me fie ni a bia metie ne stadium wɔ ni nso metumi nkɔhwɛ bɔɔl no bi eh, because mekae kɔtɔkɔ ne olympics mu no bi mia me saa time no ɛnyɛ nɛ saa time no saa time yɛmia kɔtɔkɔ ne olympics ana kɔtɔkɔ ne egypt tu no Mehuri na mekɔkaa mfimfini sei. Ɛsɛ megyina faako sɛ ɛde meekɔ. Ɛna ɔhwɛ m'anim. Kɔkaa mfimfini ne ne yɛmia me paa mantrɛfo hwɛ afei mɛma sɛ mekɔ bɛgye ɔte kim meyɛ yɛgya bɛsi hɔ no ne kɛ sɛ ɛnyɛ bi nɛ ɛnyɛ sɛ nɛ nɛmafoɔ nkɔ paaki Kotoko ne Olympics ne saa kotoko ne Egypt ne saa no mewura mfi da ɛfiri hɔ wode bɔɔ ne kyɛ me sɛ deɛ koraa ka woyɛ awua o ɛti bɔɛ ne deɛ amanfoɔ aka sɛ ɔyɛ adeɛ paa amanfoɔ se ɔyɛ adɔyɛ prisons ɔmo a waboa ɔmo ami ayi ɔmo afiri prisons na yi nyinaa no oh nipa papa nkyɛ nipa papa nkyɛ akwa bi ti ase oyɛ wu na akwa ekyɛ no oti oti odidi. Ɛyɛ asɛm o. Agya ba so obi kɔ ayi ase na ɔkɔto sɛ aberanteɛ awu na maamefoɔ ne mmerewafoɔ nkɔkorafoɔ na ɔmogyegye nte hɔ nti wɔtwa mu no na ɔsɛ wei mu nyinaa tete hɔ na wei da ha maame baako sɛ hwɛ krakye nyɛ wei ti deɛ ɛbɛhyɛ akɔmfo ɛyɛ wei ti deɛ ɛbɛhyɛ akɔmfo ase ɛɛ deɛ ɔpɛ na ɔyɛ nti deɛ ɔpɛ na ɔyɛ na ɛmi ya sɛ ɛɛ ɔnkafra Aberanteɛ ɔno nso bɛbɔ bɔɔl ama Ghana abɛgyegye ɛma akɔkɔ firi mu wɔ obi maa so yɛsɛ na nɔkorɛ sɛ ɔbɔ bɔɔl no bi aburokye bɔɔl no bi yɛsɛ ɔkɔhyɛ goal koraa ɛne sɛ ɔkɔ ofie a ankɔfa asɛm papa amma dɛ tumi adwira guo ɛwɔ hɔ nom baabi atie bia na de aseda ma nyame o. Na meka kyerɛ mo, deɛ ɔte biara fa aseda ma Nyame. Deɛ ɔteɛ biara. Ɛti na mo ayi bi a meka, ɛduru ahomakye a mese, woda papa dan mu, woda sonkro nsuo dan mu, woda mpa papa so, woda kete, yɛn nyinaa adeɛ akye yɛn ni o, adeɛ nya kye wa na de aseda ma Nyame. Ebi a obi kɔ akɔda yi, wɔnyɛ deɛ wɔanidi na wɔkɔ akɔda. Ɛsɛ a me ne ɔkasa yi, n'ani da wiem saa deɛ ɔbɛdie kora ɛde ma no. Mekae gay bi mekae sɛ kɔɔ mmra na na menya hmm. time. Buronya yi ɔkɔɔ nankwase dan mu a nkasɛɛ no a wɔn akɔto aguo no ɛna ɔfa kɔɔ fie a ɔkɔ de kɔsi gya so kɔ ho no ɛkɔ noa a ɛde miko gu ho a ɔkɔ nom yɛ saa dompe na ɔmato aguo no wɔla so no na ɔkɔfaeɛ nti deɛ ɔte biara no na de aseda ma nyame obi bɔɔ bɔɔl hmm. eh? wabɔɔ bɔɔl firi nati twa oboe ne nan mu bui aburokyire kora wankɔ bi da ɔsɛ obi tso bɔ bɔɔl kakra nyame yɛ na wakɔ aburokyire akɔ akɔduru hɔ nom a akɔ bɔ bɔɔl obi nya kakra de abrɛ n'abusuafoɔ no ma hwɛ Kosua no abɔ. Ahwɛ no abɔ. Mm. Woyɛ hwee nyɛ yie. Nti ɛɛ n'abusuafoɔ mo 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 hyɛ den. Ɛno nkyɛn sɛ yɛdi atwa. Yɛbɛdi atwa. Ɛne deɛ ɛne deɛ sɛ deɛ adeɛ da hɔ. Yɛbɛdi. Maame ma ɔba sɛ wakɔ aba bi agye kirisa mu akɔ aba. Afei ɛyi ɛbɛtumi akɔ Facebook okɔ Facebook a yɛ hɔ ɛyɛ nhyira 104.5 FM. ɛwɔ Facebook ɛna YouTube yɛ Nhyira TV ɛɛ ɛwɔ hɔnom ɛɛ na sɛ mu ɛsɛ mi de hmm. nneɛma no bi ɛkɔ ɛma ɛɛ etwitwa ɛyi no bi ekogo ɛɛ Facebook na nyinaa no ɛɛ tɔfisi bi ɔmo afɔ pii ɛka sɛ ehia nti ɛɛ ɛɛ Michael mo mo ayɛ ho sɛ adwuma nyɛ na deɛ akɔ ɛmea di ama yɛ ɛɛ mo na mo na yɛ ababaawa ɛɛ Valentine ɛkɔ sɛn mo na mo na yɛ mo pɛn. Ee ɛdi asɛ na aka ne saa no. Adɛn? Ɛkyɛ sɛ mmabaawa na ɛdii Valentine mmerɛwafo ama me ho apɛn so. Ɛma ba apɛn so. Yɛn time no deɛ ne yɛka Valentine ba gye sɛ wɔn no asesa no kakra bi. Ɛgye na wɔn ka ne wɔn ka ne sɛn. Yɛn Valentine. Mo deɛ no. Ɛkyɛ ba so me deɛ deɛ me te yɛ de sɛ sɛ Valentine no duru so a na wabɔ naked ne wada. Wobɛhu wo future husband. Na oh yɛanyɛ ani. Na ne yɛ nte aseɛ mhm. wo sɛ social media yi baayɛ na ama saa nneɛma wei no mm. trend yɛ eh, me na ka meyi ayi valentine ho ayi kakra na bɛkyɛ na mesɛ mebɛkɔ wei sɛ nti na mankɔ ah. deɛ valentine deɛ aba bɛyɛ nkurɔfoɔ nti ɔyɛ ababaawa valentine ho ne sɛ mhm. oh, me deɛ like mampie deɛ cause Tuesday na meyɛ adwuma nti no mhm. mankɔ baabi a but menya chocolate menya chocolate ah. Oh, Obi de chocolate blɛ me. Ɛbrɛ chocolate di. Ah. Eh, fine. Ah, na ati krisi ɔsɔ yɛ. N'eti mi nya bi mpo. Ɔnyɛ chocolate yɛ ni. N'enye bi. Ɔmo amere mi bi. Wo sɛ mi ba ha na sa ti bi sa sɛ chocolate wei. Ah. Nti bɔn mɔden asɛ ɔbɛma mi bi edi n'agya mɛyɛ ndɛ. Eh, o fine. Ɛɛ eduru hɔ nom a na wakyerɛ dɔ ama ɔdɔfo a ɔne ne teɛ. Ɛbosome ɛyɛ ɔdɔ bosome. Sɛ ne tie biara no. Ɛyɛ ntwaa mu. Ada no ɛda no deɛ fourteenth no deɛ ɛkɔ bɛt adeɛ a wobɛtumi ayɛ ama ɔdɔfo no yɛ ma no nyɛ fɛ. Ɛɛ mekae nano baako a nnora sɛ mehwɛ no social media obi ɛkɔ ne ne dɔfoɔ no mu a valentine day ɔde ɛɛ ayi wei sei ɛɛ flower yi ayɛ de ɛnyɛ flower mpo ɛɛ watermelon ɔyɛ no watermelon oh na ɛsɛ ka me me aka me me yɛ amu ahwɛ. A ɔbaa yi kuta barima yi kuta watermelon ka mu wakakye ɔkyekyere ɔbaa n'ani o tententen kwan tententen na ɔde ne ba hmm. sɛ wafa watermelon no kura ɛna waka hwee ankyerɛ no dɛ ɔbaa no ba bɛgyina ɛhɔ ɛna so ɔnyi ɔbɛkɔbi ɔbaa no bi n'ani a ɔnkɔhwɛ ade kora watermelon ah na o valentine day na watermelon na ade brɛ me ɛna gyiga again no na ɔde hwe akwa no apampam na ɔde hwe hɔnom akwa no ɛka biribiara sere ɔnte Wɔde hwi hɔ tintim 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 tintim. Ɛhɔ ara no wɔde asra bɛrima no ho na wɔbobɔ bɛrima no. Ah, kyerɛ sɛ bɛrima no koraa hu deɛ gɛɛ ne ɛyɛ. Ɛɛ menya koraa ka meyi ama yɛahwɛ ansa na ɛɛ mayi wei sei ne ama. Ɛyɛ na antikrist wohwɛ ma wo yam koraa bɛhyew kwan a ɔbabaa ne faa so a wɔde yɛɛ bɛrima no na awerɛho. Nti ɛbɛ oyɛɛ biribiara wie yi a, ɛhɛn na na hun sɛ rɔba bi kuta no. ɛwɔ sɛ hyɛ watermelon no mu. Deɛ ɛnam sɛ ɔde hwee fam no sɛ adeɛ no rɔba no da fam. Ɛna ɔfa rɔba no. Rɔba no hyɛ ne nsam. Na owie yi a wɔ a ne bu afuo no a ɛyɛ no rɔba no ɔkɔte rɔba no ato abɔ no akɔte a sɛ a asɛ kii. Kaki. Kaki. Afei ɔkɔyɛeɛ a ɔkɔmia saa kaa bi si n'akyi. Ɔkɔmia so a. Ah, hɔ na kaa no wɔti na papa no de no kɔɔ hɔ. Ana ɔkɔmia so ɔkɔmia yɛ a ɛyɛ a kaa no na ɛyɛ adwuma yi. Yii afei na ɔba no ho si yii manya abotrɛ. Dama so surprise bi wɔ hɔ a ɛyɛ ana adɛn. Adɛn sɛn. Deɛ koraa ɛdeɛ nko a. Adɛn ɛnɛ sɛ. Surprise na ɛdeɛ nko a. Ɛɛ na sɛ ɔma surprise a ɔma watermelon deɛ wɔ dɔ nsɛm ana ɔde ma ɛɛ deɛ wɔ dɔ nsɛm ana ɔde ma nti. Ɛna ɛgya ma nso mhm. yɛ ankasa nti na onim sɛ bɛrima no obetumi atɔ kaa. Ɛyi sɛ. Bɛbɛ mɛbɛ o. Mhm. Sɛ onim sɛ obetumi atɔ nneɛma bi a ɛboro saa nti ana wonya abotere. Obi wɔ nso koraa ɔde hwɛ wo temper. Ɛne ɛkwan a wɔde ne ɛfaa soɔ no deɛ ɛɛ mebɛsɛ ne ama brada Michael na wɔn moma hwɛ ketewaa bi na mmaa no mu bi nya nni abotrɛ na afei na ɔkɔtena kaa no mu akɔkyinkyini ho na sɛnea akoa no si twe ne firi kaa no mu ɛyi ne firi sɛ ɔnim na sɛ ɔsi ne nkyɛn paa bio mu a Ɛɛ deɛ wɔde bɛyɛ no no ɔho na otuu kaa no de kɔɛ but sɛnea girl no de adeɛ no yɛyɛ ne ho ɛde srasra ne ho no na ɛnyɛ ɛnyɛ papa ɛɛ mepɛ sɛ meyi ɛno ɛma aha wei deɛ metra yi ɛɛ bɛrɛ ma kɛ sɛ mede adeɛ no ɛsɛn de ɔma hunu ma me ehi ei ege mhm ɛhɛn nti ɛɛ Michael mede bɛ bɛsɛn de wama. Woatumi ayi ama manfoɔ ahwɛ bi na ɛɛ how how sɛ wokɔma oyɔnko o o ayi o partner ayi a ayi na ade kɔma no watermelon na kyɛ watermelon no ɛyɛ ade bɔne deɛ a mentumi hu mo mmaa yi hmm. mo na mobɛtumi akyerɛ sɛ ɛni kwan sɛ obi a ɔma watermelon hmm. ɛhɛn na me menim ade korɔ no nti Mebɛsɛ nna ma brother Michael. Eh, ayi ɔba de me ma na wa wo de akɔ akɔma no no a. Na kaki ehyim. Na wei no afei deɛ bɛɛ ayi ayi atwafa yɛnkɔ Facebook na yɛmmɔ nnwom bi ebiem na ɛɛ na yɛnkɔhwɛ ani so adeɛ kakra. Nɛnɛ asɛm a yɛba bɛka ni yɛbɛhwɛ no wɔ Facebook. Madam Roma. Yɛbɛhwɛ no wɔ Facebook ahaa nti bra Facebook ɛyɛ 104.5 FM ɛwɔ Facebook ɛhɔ ɛne yɛbɛhwɛ na ɛɛ baako no deɛ na ɛɛ cake no nso deɛ ɛyi deɛ no nso ɛɛ valentine no ɛno nso yɛbɛhwɛ no nso no deɛ kakra aka ho ɛɛ mepɛ sɛ yɛde ɛyi no nyinaa ɛhwɛ ɛɛ ayi Madam Michael afei deɛ. Eh, amanfoɔ bɛka ho na yɛkɔ facebook mepakyɛ bɛhwɛ adeɛ wɔ facebook ɛkwan bɛn na abɛfa so abɛtumi de anya wo dɔfo ɛkwan bɛn na abɛfa so abɛnya wo dɔfo sɛ wobɛhu ɔdɔfo no wobɛhwɛ ne sɛ ne to na de bɛware no anaasɛ agya bi a wobɛhwɛ ne nufu anaasɛ wobɛhwɛ ne he na de bɛnya ɔba no de aware no Eti yɛn nyinaa nkɔ Facebook. Mepakyɛ wonni hɔnom abra Facebook hɔnom. Ɛyɛ Nhyira 104.5 FM ɛwɔ hɔnom. Na yɛnkɔhwɛ obi a ɔpɛ sɛ ɔwareɛ. Ɛkwan bɛn na abɛfa so a ɔpɛ sɛ ɔde ehu dɔfo. Brother Michael, wayɛ ready? Ah, wayɛ ready ampakyɛ yɛnkɔ Facebook hɔnom na And now I'm ready to get married. So I'm looking out for a woman that will suit in to my preference. The lady looks around and see that the house is so scattered. He did this to find a wife. I'm 25 years old, and now I'm ready to get married. Hwɛ ɔbaa ɔde n'aba fie hwɛ ɔbaa no kamakama hwɛ ɔbaa kama paa o hwɛ ɔbaa bɛrima ne dɛm hwɛ deɛ ɔyɛ bɛrima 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 kɔware hwɛ deɛ ɔyɛ dɛm mu ɛpakyɛ mo hwɛ adeɛ hwɛ deɛ ɔyɛ dɛm mu no mu a ɔpɛ sɛ ɔware Ɛdan mu hwɛ, wayɛ dan mu asakatuu ɛna wakɔfa ɔbaa ɔhɔhoɔ ɛde no aba wo fie. Ahaa, na hwɛ ɔbaa no ɔde no abaeɛ no, wei da ha akonnwa mu, ɛtete nneɛma gu hɔ, ɛno a wotwitwaa bi. Ɛmo a odi yɛ ayi yɛ yɛ a ɛna yes ɔhu hwɛ ɛ ɔbaa nso yɛ dɛm a ne kɛ sɛ bɛrima sɛ ɔnam wɔ nyina sɛ wonni ho ni ɔhu wɔhu hwɛ ɔhwɛ nti ɔhwɛ dɛm a yɛnkɔ bedroom hɔ nso ɔpɛ sɛ ɔkɔkɔ kyɛ ne bedroom ne hwɛ ɔde na ɔna ɛna ɔno hwɛ hwɛ a na akɔ wei paa a ɔbaa no so hwɛ ne shape ɛfɛ hwɛ waa hwɛ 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 ne sere mu a afra sere mu ɔkɔnɔ yee ade papa wɔ baabi ɛɛ ɔyɛ ne hyɛ pɛɛ twi n'anim kama ɔyɛ ne sere mu nso ɛfɛ kama ɛna nika na wahyɛ nso medu nika yi bi woyɛ den a ɔkɔtɛ kora adwe kora bebere yes ɛna ɔde ne aba ɛnti ankyɛ ɛna ɔde ne kɔhwɛ aha kɔhwɛ ɔnom aba yɛɛ ɛnti ɔbaa no to hwɛ a efi wei paa deɛ ho ho ɔmɛ ɔmɛtena mu efi paa se paa deɛ ɔmɛtena mu ɔho hwɛ adeɛ o ɔbaa no ɔde ne bɛɛ fie no ɔbaa no ho ɔfɛ ɔwɔ nufoɔ kama ɔwɔ toɔ kama jeans ɛhyɛ no nso so tumi sɛ yes ah kai. A wɔbɛtena fi wei sei mu. Efi wei wɔbɛtena mu. Ankyɛ yet ɛna ɔkɔfa ɔba foforɔ. Hwɛ kaa champion ladies. Yeah sunkwa. Yeah yɛnie. Ɔhwɛ n'anim so a saa mmaa wei sei so wɔatwi wɔn anim paa. Ɛyɛ scammer paa ɔhu n'anim. Mmaa wei sei mu nyinaa wɔtwi n'anim fɛfɛfɛfɛfɛfɛfɛ. Wode bra Facebook, wode bra Facebook bɛhwɛ adeɛ. Ɛyɛ okɔ Facebook a ɛyɛ 104.5 FM hwɛ. Ah, nti firi sɛ paa na wode tim ade pɛ ɛyera ware. Twaba no asɛm aka kyerɛ no. Ɛfiri paa sei ɛna atim a ɔde bɛware. Ɔbɛpɛ wei na wopɛ ware aware. Ah! Hwɛ dɛm wɔde dɛm ayɛ. Agya wɔ adwo. Ɔno koraa deɛ koraa deɛ ne bedroom ɔkɔ na koraa nkwa mpo kɔ hall koraa mpo koraa nie ne bedroom. Na kɛ sɛ ɛnyɛ nyɛ nyɛ yɛbɛkyɛ amadu fie nkwan ɛde nkyi na ɛdie. So ahu? Hwɛ, efi a ɛwɔ hɔnom paa nyɛ efi nketewa o. Ka adeɛ no a ɛwɔ hɔnom no, ankyɛ yɛsan kɔ na ɔkɔfa ɔba foforɔ de no aba. Hwɛ ɔba ɔde no aba, yɛɛyɛ. Kaa ɔba yi ho ɔfɛ, wow. Yeah, ɔba yi ho ɔfɛ, wow. Wo bra Facebook, woba Facebook abɛhu ɔbaa no. Ane, one, ɛyi no, woba, ɛyɛ, ɛyɛ nhyira 104.5 FM. Ɛwɔ Facebook, YouTube ɛyɛ Nhyira TV. Hwɛ ɔba ɔde n'aba, ɔba yi ho ɔfɛ. Ah, nokware, ɛna ɔba no hwɛ dɛ mu ɔnoma sɛnea wayɛ sɛ sakatuu. Ah, ah, na wei na so pɛ awareɛ di awareɛ. Ee, wei deɛ sɛ deɛ fa nware. Ɔhwɛ ɔba no yɛ n'anim hwɛ ne kakra. Ne wa wa ɔho wanwene kakra sɛ ɔnwene na ɔhwɛ adeɛ no sei. Afɔ ɔbaa no kora sɛ awo ɛho hia wo deɛ ɛyɛ problem bia. Na sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔ ne kɔ bedroom ɔna sɛ yɛhwɛ yɛnkɔ bedroom hɔ na ɔnkɔhwɛ bedroom hɔ no. Agya mmarima deɛ agya hunu sɛ yɛnyɛ de wura bedroom a na kɛsɛ biribi atumi si hɔ nom. Ne kɛsɛ ɛsɛ ɛdie ne ɛsɛ ɛdie ho ɛwɔ bedroom hɔ nom ɛsɛ ɛdi no. Nti onim sɛ ɔba abɛdi ɛtwa no ɛwɔ bedroom hɔ n'asefoɔ. Bɛrima nso kɔduru hɔ nom bedroom hɔ no so nyɛ Ɔbaa no amfa ho. Yɛ akɔtena mpa so. Yɛ ɛfa sei na sɛ kɔteɛ no ayɛ sɛ ayɛ hyehyeehye sei a, ɔnya akɔtena mpa so. Adeɛ sɛ ɛhyɛ no deɛ ɔnworɔ koraa ɔmmerɛ koraa. Kɔteɛ no ayɛ hyehyeehye. Ɛhɛn. Ɛti odu hɔ nom a, ɔbaa no akɔtena mpa no so kama na ne di nkɔmmɔ sɛ ayi ɛhɔ nyɛ adeɛ hɔ ayi ayi hɔ hɔ koraa da ɛnyɛ na bedroom. But ɔbaa no monhwɛ adeɛ o mepakyɛw adeɛ wei sɛ yɛde sua adeɛ paa mmabaawa no ne mmeranteɛ no mommɛnhwɛ adeɛ wode bra facebook na bɛhwɛ adeɛ wode bra facebook bɛhwɛ adeɛ yɛde sua adeɛ paa ɛyɛ adesua kɛseɛ ɛna ɛde ma yɛn so ho Ɔho, ɔma no, ɔsɛ ɔma no kiss. Ah, ɔde ama no, mm, agye wadwe yi. Adeɛ ɛdɛ wɔ wiase, yee, mewu a bɛyɛ meyɛ o. Mm, wafe n'ano ama, yes, mewu a bɛyɛ meyɛ paa. Mhm. Yeah, ɛy, ɛnɛ, ɛy, anofeɛ deɛ ɛyɛ paa, ɛne deɛ ɛyɛ. Ahu, ahaa, wafe n'ano kama. Eti wɔn a bɛrima no atena sɛ ɔreba na ɔrehwɛ adeɛ aba. Momma yɛnhwɛ adeɛ, mepakyɛw deɛ bɛhwɛ adeɛ. Bɛrima no deɛ ɛdeɛ ɔte hɔ nom ɔsɛ ɔkɔ washroom aba deɛ wakyerɛ no sɛ ɔkɔ washroom ɔsɛ meba yɛsi ade twɛn me meba. Bɛrima no akɔtena mpa so, hwɛ adeɛ. Mepɛ sɛ ɔbɛhwɛ adeɛ yɛsi ahwɛ. Bɛrima no akɔtena mpa so, bɛrima no abɛtena mpa so. Hwɛ adeɛ, watena ase, ɔretwɛn n'agya, ɔno sɛ bia agya ɔkɔworɔ ne ho aba ma yee yɛbɛdi twɛ, akɔyɛ sɛ adedi agya adorowa. Ɛba sɛ wosɛ kɔtena asase ɛbɔ prɛprɛprɛ ah still na ba yi obi akɔ washroom aba na dadaada ɔkɔ ɔkɔ washroom ɔma da ah adɛn onu sɛ bi ɔsɛ wɔkɔ akɔ sɛ ɛyɛ ready kɔtie yi ɛyɛ ready 40 minutes ei ɔba ne ma ana wɔdwane anaa 40 minutes ɔba ne ma wɔdwane anaa ɛgya wadwo ɔba hɔ na ɔbɛhwɛ ɛyɛ a mobɛhwɛ anwanwadeɛ a ɛsi wɔ hɔ hɔ yɛ a ɔbaa no na afa a wɔpra hɔ hɔ wɔpra hɔ hɔ wɔpra hɔ hɔ mohwɛ adeɛ ɔhunu sɛ mmaa mmienu ba a wote sɛ ɔmo kyerɛ no wei ba wanka akyi sɛ ɔkɔpra o wɔso wɔ ɔba bɛrima no pɛ sɛ ɔbɛgye adeɛ no pra ɔsi dɛbi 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 ɛyɛ ɔno n'asɛdeɛ ɛyɛ ɔbaa sɛ ɔne pra wei ɔbaa bi sɛ yɛware no sɛ wase ho ɛneɛ ɛhɛn ɔbaa bi sɛ yɛware ɔn wɔso ɔne bɛpra wode agyae hwɛ wɔpra bɛrima no gyina ɔno hwɛ n'ani din hwɛ ne din ɔne sɛ ɔne sɛ ɔyɛ ɔne ne fie no no ɔne sɛ ɔpra ɛsɛ ɔpra ɔsɛ dɛbi wodeɛ meyɛ ɔbaa eti wode ma me mpra ɔbɛka sɛ deɛ koraa ɔbaa no sɛ ɔbɛpra ɛhɔ nom na owie a na wasan busa no aduane a ɔbɛ sɛ ɔsan die ɔbaa no pɛ sɛ ɔkɔyɛ aduane de brɛ no ei mmaa wɔ ebi wɔ saa ma ebi da hɔ mmaa wɔ ɔha bebree ɔha bebree ooo ɔmo ɔmo ɛhun hwɛ adeɛ eti wɔn eti wode bra Facebook hwɛ adeɛ wode bra ɛyɛ 104.5 FM Facebook hwɛ adeɛ so ho bɛrima no ɛpɛ sɛ ɔka biribi ma ma ka ɔbaa ne kura gya see dabi ana ɔka kyerɛ no sɛ wo yes woyɛ ɔbaa sɛ boware wɔ ɛɛ kɛyi ɔba sɛ wa ɔno yɛ n'ayɛ mɛ pɛpɛ kyɛ sɛ ɔgye kura firi ne nsam koraa na yes ɔgye firi ne nsam koraa na ɔnfa ma no ɔbɛprapra wasiesie no wasiesie no sɛ deɛ koraa no ɔnfa ho wɔsɛ kɔ kitchen asa akɔ akɔ akɔyɛ biribi a bɛrima no bɛdie aa wei ɛne ɛfrɛ ne sɛ ɔba a yɛde ware no ɛnyɛ nokorɛ ɔde sɛ wase ɛnyɛ nokorɛ sɛ yɛde hwɛ no yes ɛnti ɔbaa bi sɛ ebi wɔ hɔ wakɔ hyia ɔbaa pɛ sɛ ohunu sɛ pɛ sɛ ɔware no ɛnɛ mmaa no aba no yɛde di mu tuo kwasiada ɛna ɛnɛ ɛna kwasiada ɛna abɛkyɛ papa bi wɔ ɛna mu tuo papa bi wɔ na ɛna ebi nya die huo bi a ɛyɛ ayi paa ɛnɛ mmaa no ebi ɔmo deɛ no no ɛno na ɔmo pɛ hwɛ sɛ ɔbaa yi a ɔkɔhu no mesi yɛbɛyi no ne nyinaa yɛbɛkɔ so ayi ɛwɔ ɛyɛ Facebook ɔbɛnya ahwɛ yɛbɛhwɛ ne nyinaa ɛwɔ hɔ na madaworoma yɛhwɛ adeɛ no nyinaa no ɛyɛ adesua ɛne yɛsua kwan bɛn na afa so a wode ɛrepɛ wo dɔfo kwan bɛn na afa so anaa Valentine Day kwan a ne pɛ sɛ wode bɛnya ɔdɔfo no sɛ medi no bɛpie makɔ akɔdi no medi no wie a manya ɔbaa ɔbaa bi deɛ ɔnya de wokɔ a menim gɛ bi ɛbɛdie mu paa de aboa di awurade Nyankopɔn gɛ ne nim diaa ma no na mmom ɛbɛnya masie de aboa wɔnim si wɔnim aduane noa wɔnim apra na mmom ne deɛ yɛ die ne so die deɛ wɔse me som na sɛ metena se medi wa aa ɛnyɛ ayi Facebook na ɔmɛbrɛ koma ka meyi edie bi akyerɛ mo edie bi paa na meahu yɛ mekora meam hyee me ɛwɔ hɔ nom die paa na ɔno ɔpɛ ɔba sɛ wa ma mo akɔ aba biem ɛdeɛ ɔba wei ɛkɔ papa yi sɛ ne fa so de pɛ awareɛ yee ana wasɔ si die yee ɛnyɛ wɔn so nsɔhwɛ no a wɔsɔ wɔn ahwɛ no sɛ sɛn and deɛ ɔyɛɛyɛ no obiara bɛka sɛ ɔbaa no yɛ wife material because of sɛ wabɛhyɛ waprapra ne dan mu ayɛ biribi nti ɔyɛ wife material ɛnyɛ saa. Ɛkwan bɛn na ɛbɛfa so meme to me deɛ ɔno ebi awareɛ no wɔpɛ wonnim nipa ne suban ɛna ɛnɛ mmerɛ mu no bɛrima bie ne hɔ a ɔwɔ ɔbaa kɔsra na ɔbɛyɛ ne dan mu sei wopɛ awareɛ no nkyerɛ sɛ wɔ sɛ woyɛ wo dan mu basaa sɛ wo expect sɛ ɔbaa na wahyia no first day no ebi a ɛnɛ na wahyia me no mabɛsra wo a wo expect sɛ me na memmɛsiesie hɔ ma wo ɛni kwan sɛ dabi ɛni kwan sɛ wosɔ me hwɛ wosɔ nipa hwɛ a wobɛnya no yɛwɔ nsɔhwɛ bi wɔ hɔ ebi a meka sɛ deɛ onim yɛ ni ebi a meka sɛ deɛ girl no onim yɛ ni wobɛkɔ kora na ɛdie kora onim di. Ɛnɛ bɛrima bia sɛ ɔmo yɛ 100%, emu 90, emu 99 ɛpɛ die. Ebi a meka sɛ ladies yi a ɔmo ba yɛ kura, ɔmo nim die sene gay. Eti otumi yɛ efi adeɛ, ebi a edie no wɔnyɛ adeɛ, nti wobɛhu sɛ ne bɛrima no wɔde n'ani akyerɛ abɔnten. Yes, eti mi deɛ girl ne yɛ no, ebi wɔ obi bɛka sɛ wɔyɛ wife material. Ɔmo a ɔmo ba yɛ, ɔmo nyɛ wa. Wontumi nhyia ɔbaa ɛnɛ nko a wawura wo dan mu nti, because of sɛ ɔpɛ awareɛ no nti no, obi bɛtumi ayɛ ne ho te sɛ han bɔfo. Obi bɛtumi ayɛ ne ho sɛ han bɔfo, ɔpɛ sɛ ɔware ne nti no, deɛ woyɛ yi, ɔbɛyɛ ne nyinaa. Ebi kura meka sɛ nipa no kura mu adeɛ. Ebi kura meka sɛ nipa no wɔ mu adeɛ, but ebi a ɔbaa first na wahu sɛ wasiesie wo dan mu nti no, wofeel sɛ ɔyɛ wife material. Ɔnyɛ wife material. Ɔnyɛ wife material. Eti deɛ guy ne obiara wɔ kwan a ɔfa so ɛde sɔ ne partner hwɛ, anaasɛ ɔde pɛ kunu, anaasɛ ɔde pɛ ɛyere. Mimi sɛ me na ɔsɔ me hwɛ anka obenya me, because me nya saa time no. Saa. Oh, dabi. Wonya saa time no? Dabi. Prapra. Dabi, menka sɛ like me kura me ba kura na ɛhɔ mehu sɛ wonni wo ho ni. Ɛgya ma Ah, so na kyerɛ tete sɛ mu na ɛnyɛ nnɛ o. Na kyerɛ sɛ bɛrima no kuro ni ne ho ni. Oh yes, oni ne ho ni. Oni ne ho ni, because sɛ wodi wo ho ni a, ɔbaa bɛsra wo, wonim sɛ ɔbaa ne suban te sɛn, ne suban te sɛn. Afei na wahu ɔbaa no, nti wo expect sɛ ɔnsiesie wo de. Ebi a meka sɛ ɔbaa no ɛni n'adwene so ɔbɛyɛ, nti wade nti na wonsiesie wo dam kama na wompɛ adeɛ different bi mfa nsɔ ɔbaa no hwɛ, na wei na wosɔɔ ne hwɛ no, ɛno Wodwene ho, nte ase. Mente aseɛ. Ɛni kwan sɛ wosɔ ne hwɛ bebree na bɛka sɛ ɛna wei yɛ wife material. Ɛna wife, yɛka sɛ obi yɛ wife, hwan ne wife material? Ane ha kɔtɔ bi koraa aka sɛ yɛ wei ni ɔbaa paa. Ɔsɛ Samuel Kwabena Ata, ɔsi yɛ wei ni ɔbaa. Aha. Ɔbɛyɛ Ana wei nso so, nyina. Daniel ɔno nso sɛ wei deɛ ɛyɛ awareɛ ɛho ti wɔ deɛ ɔsɛ marriage material paa ɛno no. Yes, ɔno ne ɔbaa ɛnso ɛno no ɛwɔ hɔ nom. Ɔbaa ɛna wei nso ɔsɛ ɔbaa nie. Yes, wei na ɔbaa nie no. Yeah, aha, ana wei sɛ nice program ɛwɔ hɔ nom. Francis ɔsɛ nice program. Tachiwa Francisca ɔsɛ nice program ɛna ɛwɔ hɔ nom. Ana wei nso Mensa ɛyi Boaben ɛyɛ wonderful woman. Yes, wonderful woman, yeah. Eti agya ma nso deɛ guy ne yɛyɛ ne deɛ, me to me deɛ a me menyɛ, because afei na mahyia wo, wode me kɔ fie. Nti sɛ wo bɛrima no wobaeɛ na meyɛɛ me dan mu sei a, anka wobɛka sɛ ɔbaa no menni me ho ni. Sɛ papa no ni ne ho ni. Oh yes, anka wo bɛrima no koraa wobɛka sɛ menni me ho ni. Nti ade nti na wonsiesie wo dan mu, pra wo dan mu, na ebia next time bi, because first impression no, me koraa memfii sɛ ebia wosiesie wo dan mu, next time no, sɛ ebia ɔbaa ne ba anaasɛ wo ne no atena akyɛ kakra na sɛ ana third time ɔba na second time ɔba na sɛ ɛhɔ yɛ sɛ na ɛne wansiesie deɛ a, ɛne ɔfeel sɛ ebia girl no wɔnyɛ wife material. Na wo first time a wameet nipa no a wa wode no aba fie no, wahyɛ da ayɛ wo dan mu sei a, wowɔ expect sɛ me deɛ menyɛ. Ɛnɛ na wokɔ yɛrɛ kɔhunu sɛ biribi saa hɔ a hɔ ne ɛnyɛ no. Wo ebi a w'ani abere sɛ ɔpɛ aware aware. Wokɔ asɔre a, mo a mokɔ asɔre, yere baba yere baba fo yɛ pɛ awareɛ na nkugya sɛ bɔbɔ mpa yɛ. Onyame ma yɛ kunu ma yɛ na ɔkɔhu sɛ bi sɛ wɔn ma na wo wobɛnya adagya ka sɛ a adeɛ a mahunu deɛ manyɛ ne nti ma menyɛ ɛma hɔ nyɛ neat ɛma wo a wobɛtumi aka sɛ wobɛyɛ saa deɛ ma hɔ ayɛ neat no, wontumi ka sɛ no menyɛ no. Me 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 mɛkɔ mɛkɔ fie, mekɔ a no mafrɛ no aka akyerɛ no sɛ sei na mehu yɛ, but asɛ the first time no, like ma deɛ mehu yɛ no mampɛ. Ne kɛ sɛ ɛnyɛ deɛ sɛ wopɛ. Dabi, agya ma nso ɛnyɛ te sɛ asɛ bebree na yɛ desperate for awareɛ. Asɛ bebree na yɛ desperate for awareɛ, nti no asɛ obiara biribiara ni ɛna bɛrima ɛna mesɔ wahwɛ, ɛna mehwɛ sɛ ɔba wei pɛ sika, ɛne ho ana mpɛ sika. Obi tumi ka sɛ mesɔ ɔba wei ahwɛ sɛ ɔpɛ, n'ani gye sika ho a, ho ana mpɛ sika? Obiara pɛ sika. Eti me deɛ, to me paa deɛ, me mɛma wo a wayɛ wo deɛ sɛ next time bi meba biem na sɛ ebi a sei na ɛwɔ hɔ deɛ, ɛneɛ mɛyɛ. But sɛ first time a me ne wo akɔ wura dan mu, wahyɛ da tutu nneɛma agu hɔ, wopɛ wife, obi a ɔyɛ wife material, dabi. Ɛnɛ saa nsɔhwɛ deɛ, wosɔ ladies na wobɛnya wɔ mu, because wo na aba mi dɛm. Mɛbɔ anaba mo mpɛ saa. Oh, ɛgya ma nso wo na woba mi dɛm, ɛna mi dɛm yie sei a, anka wobɛfeel sɛ ɔba wei wɔ ni ne ho ni. Nti ade nti na wonyɛ genuine. Wonyɛ genuine. Ebia meka sɛ ɔbaa no koraa ɔyɛɛ saa no koraa ɔyɛ fake. Ɔpɛ awareɛ. Nti ɔyɛ ne ho fake. A pretend sɛ wɔ ɛɛ like ma mensiesie na bɛrima no ɛɛ ɛɛ yɛka ne sɛ bɛrima no hu sɛ meyɛ wife material. Wobɛware no awie no na afei woanu wo ho. Wobɛware no awie no. Nti mmaa no bi tumi yɛ saa. Oh yes, ɔpɛ ɔpɛ aware a the way obesia na nka yɛsɛ mpena twe ɛdɛ sena aware because wo ne ne te aware ase a sorry wo ne ne twe mpena a the way obesia ma wadi no ayɛ bibia no sɛ woware wie na ɔwo mmienu mmiɛnsa no a ɛnyɛ saa na ɔde adie no bɛma wo. Wate aseɛ? Ebere na ebi no pretende. Ɔpretende, onya nya kuru no wie a, ofeel sɛ wayɛ Mrs. Nti ɛno ano no. Wayɛ Mrs. Tie, ɔhu na bɛka kyerɛ hɔ no ma. Akwasi Mensah, ɔhu na bɛka kyerɛ hɔ. Ei, mo. Wate aseɛ? Obi wɔ hɔ a ɔpɛ awareɛ. Nti ɔbaeɛ no ɔhu sɛ bɛrima no asɛ wayɛ desperate. Obi yɛ kada bɛ na abɛware ne nsɛnsɛm nti ɔno no bɛrima biara nti no wakɔfa no. Wei deɛ wɔyɛ yi, Girl no ɔyɛ pretender. Girl no ɔyɛ pretend ɔpretende. Ɛdaadaa boy no ama no aware no awie. Ɔware no wie ɛhɔ na boy no bɛhu sɛ ɔno nso ayɛ mistake. Ebi koraa me me ka sɛ girls no mmienu na ɔmo baeɛ no ɔmo koraa na ebi a baako yɛ wife material koraa sene wei. Saa ma na ɛbaeɛ sɛ na ɔmo sɛ ɔmo yɛ real. Ɔmo yɛ real. Wahu sɛ ɛnyɛ saa na ɛwɔ sɛ bɛrima woyɛ. Ɛwɔ sɛ wosiesie wo de wo first time wode ɔba aba fie. Ɛnni kwan sɛ woyɛ nneɛma sɛ wototo nneɛma agu hɔ basabasa sɛ mepɛ obi a ɔyɛ wife material. How? Sɛ ɔno nso ɔpɛ ɔba abɛware no ɛne bɛbɔ bra. Oh. Yɛwɔ mma yɛde ɔmo di mu tuo. Ɛdɔm ka ɛdɔm mpie. Ɛdɔm nso ɛnɛ yɛn ni ɔba yɛ ɛnɛ mmerɛ mu deɛ saa deɛ na ebi ni hɔ. Yɛfa ma bi ni mu. Oh yɛde bi di mu tuo but sɛsi adeɛ. Saa adeɛ no deɛ I think ebi nhyɛ da ni hɔ saa. Ɛnɛ bi ni hɔ wogye di sɛ waa ɛnɛ ɛnɛ na ɛwɔ hɔ because ɔno no ɔba na ɔte hɔ nom na abɛkɔ no watwi n'anim aa ma n'anim ayɛ ketewaa bi deɛ 419 mm. Onyame boa ne nsuo tɔ na ahohoro n'anim a na abɛhu te sɛ ne ɔbaa no si teɛ paa eti saa nipa saa no ɛba a oh Yɛnkɔ hanom, saa bɛ wahyɛ mmedu kama, wahyɛ wei ɛkɔ nipa hɔnom a ɔde akɔ akɔgye fans. Ɛkɔ ha emu tuo wei, ana ahepa ne mu tuo kama paa. Ɛha ana yɛn na ikwasa dɛ didi ehuo, ana de na wɔne wɔne akɔ na akɔdi. Bɛrima no bɛkɔ no bɛnom nsa bɛdi bɛte du sɛ bɛware a bɛka sɛ ɔba bɛma antwe mu amfunu akame mmɔ bra. Enti na ɛyɛ wɔn kɔfa wɔn a wɔhyɛ slit ne kaba wɔ asɔredan mu a na afei wɔn anu wɔn ho na wɔpɛ wɔn ɔbaa a watwi n'ani make up no. You, you should be real. Ɛwɔ sɛ woyɛ real. Deɛ wakoma pɛ no, yɛ real. Ɔbɛrima bu ɛna mempɛ ɔba a watwi n'anim, ɛna mempɛ wa mempɛ ɔba a wahyehyɛ nails, ɛna mempɛ na kyerɛ sɛ ne yere te fie no waburu ne ho, na afei waburu ne ho awie no na ɔfa ne yere akyi. Afei deɛ ɔkɔ akɔfa no no, ɔpɛ deɛ wahyɛ lash, ɔpɛ deɛ wahyehyɛ ne nsa, ɔpɛ deɛ wato anklet, ɛnso ne yere no ɔma ne nyɛ saa. Agya Manson, we should be real. Ɛwɔ sɛ yɛyɛ real. Mm. Me me to me deɛ, me me nyɛ. Nyɛ. Me nyɛ. Mm. Next time, woyɛ a next time me ba na me hu ano ma yɛ. Sɛ exams wɔ deɛ me ntimi. Me ntimi nyɛ. Because ɛde nti na ɛwɔ sɛ meyɛ. Sɛ wopɛ wopɛ sɛ woware me anaasɛ wopɛ wopɛ yere. Eti na wo pretend ebi wɔ hɔ a wɔn apretend sɛ wɔn ni bi ne adeade. Woyɛ a wobɛnya yɛn enti mongyae monnyae girl no wayɛ desperate enti ɔpɛ awaleɛ enti na wɔyɛ wayɛ desperate yes wayɛ desperate wate aseɛ obi ɔbɛ bɛrima bi ɔsɛ na mepɛ ɔba a ɔdwo mepɛ ɔba a ɔmpɛ kasa nti wobɛkɔ no akɔfa ɔba a ɔhyɛ da bi ɔhyɛ slit ne kabate asɔre dɛm ɛnso ɔmo na ɔyɛ ware ɔmo wie a ɔmo hyehyɛ mmara de ma bɛrima Saa wɔn a wɔhyɛ serete ne kaba te asɔredan mu no, wɔn na wɔn ɔware wie a na wɔhyehyɛ mmara de ma bɛrima sɛ days day sei na wobɛdi mi, day sei na wobɛdi mi. Ɛnso wɔn na ebi nhyɛ mmara ma oh yes, minim obi bebree na hmm. yes, bɛrima ne hunu asɔredan mu. Ne wahyɛ mmara ama ne sɛ ɛntɛnkyɛn na mɛma akɔ amu adi mi. Yes, ɔsi week bia no obedi ne twice. Eti esi eti sɛ esi a bɛrima ne ne obi aho. Week bi obedi ne twice. Yes, week bi obedi ne twice. Nti esi a bɛrima no ɔne obi awo a mekɛ sɛ afei na girl no koraa ɔnya 2 months. Wate ma seɛ. Nti na wɔ sɛ deɛ wakoma pɛ no no wayɛ. But ebi mu oh okay. Meda ase dɛ mama mama nu se mama ante kisi wɔ anim. Ɛ wɔ m'anim ayɛ nyɛ hwee o. Wɔ m'anim nyɛ mama akɔ aba. Na ho te sɛn. Ah, Mɛfa no saa. Ɛɛ na ti wohwɛ ɛte sɛ maame ɔba no adeɛ a ɔyɛɛyɛ no ɛyɛ asɛ de bɛrima no yɛ yɛhwɛ bɛrima no yɛ no ɛyɛ sɛ wode ɔbɛ ɛba fie na sɛbi wahyɛ da ayɛ wo fie basayɛ ɛwɔ fie ɛyɛ na de ɔba ne ba pɛ sɛ ɔpa aware aware nti wode ɔba no aba yee ɛne ɔne awu ɛkokɔ so ti wia kɔ so ti ɛka sɛ wia ɛɛ antikristi ɛyɛ sɛ bɛrima no yɛ saa de na ɛyɛ. Mema atiefoɔ nyinaa dwo. Ɔmo gye wo so maame. Agya Manson, ewiase adeɛ biara wopɛ a wobrɛ, wopɛ ne yie a wobrɛ. Na ɛwɔ sɛ wode eh, nneɛma bi toto akwan mu ansa na woanya ade papa no. Yes. Eti sɛ Me na mebɛpa adeɛ na mese sei na mɛyɛ no na mede atwu si a, sɛ wo flɔpe a woaflɔpe. Mede yiw mede ba bɛtoɔ na wo flɔpe a woaflɔpe. Ɛnyɛ no na mɛfa because mewɔ agenda. Mewɔ mhm. idea sɛ mhm. me deɛ ɔba a ɔbɛyɛ sei na mɛfa no. Ɔne ɔne bɛpɛ no. Ɔta sɛ. Okay. Eti me deɛ wo flɔpe a woaflɔpe. Ɛnɛ mmaa na aba no pɛ sika na ɔmo pɛ easy life. Sika so deɛ ɛdɛ o. Ɛdɛ. Ɛna tu wonfa ɔbaa mma fie na ɔbaa no mɛyɛ ne ho menfa me nsa nka me nan nyɛ dɛn ɛnka. Nails na wahyɛ no ɛnyɛ ne ha no but ɔpɛ sɛ ɔhu sɛ because mmaa na ɛbaa hɔ nyinaa na obiara yɛ kama. Mhm. Obi ahyɛ nails. Yes, ɔmo ho fɛ. Ɔmo ho fɛ paa. Ɔmo fɛ. Baako ne lodi kan ba baako ne. Ɛy, ana ntuo ne wahwɛ ne taa. Na ntuo ne ne sɛ. Eti na kyɛ sɛ wo. Ayɛ sɛ wadi. Wohyɛ nails wie nti wonyɛ adwuma. Wohyɛ nails wie nti wonyɛ nyɛ biribiara. Hwɛ wakae me lady bi ɔyɛ movie bi na mekɔtoo no wɔ ɛyɛ central market mm. race no so. Mm. Na na ɔredwa akokɔ. Ɛtutu akokɔ paa na gɛ no ho ɔfɛ. Mekae sɛ agya wosusu no ase na ɔno nso kɔto uma bi ɔno nso ho ɔfɛ paa na ɔtoto bayerɛ. Na gɛ no ho yɛ me faa ma a mekɔyɛ ne nsa da nsuohyie nim a wɔde dwiri akokɔ no ho. Hwɛ, Gyama nso deɛ ɔno oh. n'ani abere sɛ ɔpɛ aware paa ama n'ani abere ama n'abrabɔ akɔ yie no ɔmmɛtwi so aware sɛ deɛ ɔpɛ biara o dabi da sei a na ɔbɛyɛ ɔbɛtra te sɛ deɛ obi hyɛ hyɛɛte baa obi hwie nsuo gu ne so no mhm. ɔnwo suban hyɛ hyɛɛte a wahyɛ no ɛso nti hwie nsuo wei nso so ne dɛm ayɛ fi na asɛ ɔpɛ awareɛ na wahwɛ ne so na wahwɛ ne ho mhm. na ɔhwɛ o Na kyerɛ sɛ wo deɛ na ɛwɔ wo mu. Na wokora wohwɛ a ɛdɛm hɔ no. Ɛhɔ yɛ neat. But nneɛma a wɔtoto agu hɔ no yes. Ba wohwɛ sɛ ne dɛm hɔ no yɛato hɔ ne ɛyi nyinaa bɛ. Ɔnyɛ fi bi a ɛyi ne kɛkɛ no scatter no. Ɛnyɛ adeɛ a wɔayɛ fi saa. Wɔsi no wɔtwa bi na ɔnadwo no wanom nsa. Wosɛ gɛ baako sɛ na wopɛ awareɛ. Wosan sɛ mɛ ɛyi bi baasa ɛna me ɛna wayɛ wo dɛm so wopɛ awareɛ nti so what? Ɔpɛ awareɛ nti ɔpɛ obi abɛka ne ho na efi no a ɔyɛ no yɛyi afiri hɔ nti wo wobɛtumi abɛyi abɛyi ma me na yɛmmɔ bra. Ɔmo nkɔ ne deɛ n'ani abere pɛ ni hɔ bɛkɔ ne traa saa sɛ menyɛ hwee ɛno ara sɛ mekɔ pɛ ɔbaa na ɔbaa no ho ɔfɛ nti meyɛ reɛ nti mafa wo no wobɛfa wrong choice. Ɔhu sɛ ɔbaa no wie yɛ no ɔsɛ meba excuse me mhm. wanka hwee ankyerɛ no mhm. ɛna ɔkɔɔ hɔ hɔ kɔsɛ ɛhɔ anyɛ n'ani ka ɛhɔ anyɛ ne fɛ mhm. nti ɔno ɔnyɛ mpa so adwuma na wɔba abɛyɛ ɛna ɛhɔ a ɔkɔ kɔ start owie no ɔsɛ aduane bɛn na abɛdi wow ne kɛ sɛ ɔba ɔyɛ ɔbaa ah ɛnyɛ ɔba ɔpɛ sika na wo bɛgyina na daadaa ho na wo dan mu ni na ne dan mu ni nti wei yɛ tan Wei koraa ɛnyɛ tan. Ne kɛ sɛ ɔne ne to na sɛ ɔyare na sɛ ɔkɔfe a ɛnyɛ ade abɛpra. Wobɛpra, wo koraa ɛbɛyɛ wo tan. Wahu nneɛma nketenkete bi na wɔn de ɔpɛ biribi ahu sɛ sɛ daakye biribi sei yɛ sei a wobɛtumi ayɛ ana. Adeɛ a wɔn paa no mmarima na na wɔn paa no no. Na sɛ obi gyinagyina wo hill so na ɔhwɛ wɔn mmɔwerɛ na daadaa ho na sɛ wɔ sɛ ɔyɛ real ɔnyɛ real. Na da a ɛyɛ ɔhaw bɛba no wobɛyɛ dɛ na ɔhu sɛ woyɛ fake. Wotɔ te ase wonhu. Mm-hmm. Eti ɔno no ɔbɛyɛ sɛdeɛ ɔbɛhu sɛ ah ɔbɛyɛ a mefiri mefa ne daakye ɛbɛboa me. Ɔhaw bi ba ɔbɛtumi agyina. Ɔbɛyɛ boafoɔ. Sɛ ɔte aseɛ wanhwɛ ne nails no ɛna ɔkɔɛ sɛ ɔkɔ ɔkɔ mmɔbo fam. Owie no ɔsɛ mekɔ akɔyɛ aduane asan yɛ dɛn ama wo. Ɔdwene nipa ho. Ɔwɔ atenka papa. Mm-hmm. Sɛ ɔnyɛ real koraa ɛhɔ deɛ wayɛ real. Nti ɛdeɛ mfa yɛ ho. Deɛ yɛpɛ ne sɛ yɛbɛnya ɔbaa a ɔbɛtumi ayɛ neat, wasiesie na ne suban ada nso akyɛn wɔn a ɛbaeɛ. Ɛno na wanya no. Mehwɛ Baako bi mehwɛ ɛyɛ story bi na ababaawa bi papa bi ɛkɔ ne hɔ na ɔkɔsrɛ sika. Ababa papa no kɔɔ sɛ papa no sɛ ɔpɛ no akɔkora o. Mm-hmm. Young girl no ho ɔfɛ paa mm-hmm. kyi na mepɛ wo. Ɔsɛ ah na wɔn pa ho nika. Mene woyɛ firi aba metumi ma wo sika no nti no. Wafa saa akwanya no so afa saa akwanya no ɛde ɛsi mepɛ sɛ ɔpɛ me. Mm. Oluman na ɔba a bɔtɔ sɛn n'akyi ne mpaboa a ɛhyɛ no na ɔde aba na ɔba na ɔbɛgyina hɔ sɛ mepɛw ɔsɛ m'ani bere sɛm paa na ɔba no bu afu kyinkyina a afei na ɛnkɔfoɔ no asɔ ne si gyem na sɛ womu ba wohia sika na wei a bra bɛbɛ mi adwuma mɛmma me fie ha na nkurɔfoɔ no hu me a na ɔmo sere me wɔse kyinkyina a mepɛw Ɔbɛka deɛn a afei ɛduru baabi na ɔka kyerɛ no sɛ ɔkɔ nti ɛne deɛ ɔma no kaa sika ɔba no ne bu afuo no ɔse papa no ɔba ɔma ne sika no na ɔsa ato no bɔtɔm sɛ ɔna ɔsa ama no kaa sika so ɔkyɛ fa kɔ ah kyikyira papa yi sɛ mepɛ gei afei duru ɛduru baabi na ɔka kyerɛ ne sɛ ɔpɛ sɛ ɔne ne kɔ ne fie ɛkɔhu ɔgae bi gae gɛ ne sɛ ah afei nkurɔfoɔ no se ɛne deɛ sɛ asa ɔmo kɔ fie ɔkɔ se dabi no kɔ ɔse dabi ne nkurɔfoɔ no se dabi no ɔsɛ ɔno bu nkotodwe paa na akyɛw ɛna ɔso ɔbɛda n'ase na ne ba bi firi akwantuo mu aba ne ba na ɔfiri akwantuo mu aba adeɛ a ɔyɛ maa no no ɔpɛ sɛ ɔde ne ba no ɛma ɛkyerɛ no ɛda n'ase ma no na adeɛ no agye ne nsam sɛ ɔna ɔma ɔna ma ne sika ɛde kɔ didi ba gɛn ne si daabi afei yɛn nkɔfo bi si dabi di n'akyi kɔ wonya kunu oluma yi wo kɔ na kɔ kan ho afei ɔbaa ne ayɛ sáré tɛn bɛkɔ ɛna ɔne ne kojú odu gate ɛna ɔbɔ gate ni no mo busa no ɔpɛ hɔ na ɔsɛ ɔba ɔga hɔ wɔn si twɛn gɛɛ ne sɛ ɔho ɛnum kasa bi gu mi no kora sɛ kora wunu wunu sɛ ɔba no hɔ ana ɔne ne keka yɛ ara na afei sɛ dɛ gɛɛ ne kora ɛbu yɛ afu ah. afei wɔn mu na akwa no ba gate wɔn no bɛ bi na ɔsɛ ɔga se bra na ɔne wura hɔ wɔn tu gate no afei gɛɛ ne wura dɛ efie hɔ a Mmam mmeedi bebrebe ne ayi ɛna ɔmo agye fie hɔ ah afei na efi efi kakraka na papa ne nam mu mu ɔkɔ na ɔnam mu afei gye no hwɛ ha hwɛ ha na ɔmo nso ɔmo ankoto papa no. Asɛ bi ɔwɔ ne wɔn. Yes ɔmo anyɛ hwɛ na papa ne nam mu edu ɔna ka kyerɛ ɔmo sɛ ɔntra ase gɛn ne tra ase na ɔkɔ ɔga Afei ofiri adi mu a ɔreba no sɛ ɔyɛ igwe ɔna ɛhene ken afei duro ɔno mu a gɛni opie ba gɛni ah gɛni yɛ ma hyɛ no ah papa ɔsɛ don't call me papa na ɔbɔ na n'abodin ne akonnwa na ɛyɛ nyinaa kyerɛ no ah amanfoɔ yɛ nkura yɛtoto ayi ne gu fam a ah, ɔnam so ba afei ne gya no ɔyɛ no. Kyerɛ sɛ agye ne nsam a obi a wohyɛ ɛyi mpaboa a yanwene ah, a bɔtɔ ɛsɛn w'akyi na ɔsɛ ɔmmra ne nkɔ ɛdɛm okoduro no mu a amanfoɔ kyerɛ sɛ yɛkotokoto yɛ ne ɔhene a wɔyɛ yi no na ɔsɛ ah na wɔyɛ hene na ɔyɛ saa ɔsɛ ɛn mepɛ sɛ menyɛ mebɛfra burokyiri ba ɛba ɔbɛware nti wo mepɛ sɛ ɔna ɔware wo Girl no se na obi a menni ne da deɛ ɔse me ba no me na matete no ɛna mayɛ no biara nti ɔno deɛ mepɛ obi a ɔyɛ papa na mede no ama no na adeɛ a woyɛyɛ no wakyerɛ sɛ woyɛ nipa wowɔ tema anadwo bɛɛ yi ni bɛɛ yi ni ma follow story ne saa oh. wɔhunu sɛ aberanteɛ adeɛ ɔyɛ yie wohwɛ no aberanteɛ adeɛ na ɔyɛ yɛ no sɛbia ko sɛbia nya ado ka pra ne kɛ prɛ dodoɔ sɛn Ɛno koraa na ɛyɛ fi mmiɛn. Ɛnyɛ fi biara o. Ɛnyɛ efi bi a ɛdoro so. Hwɛ ne ɛdan mu osi teɛ. Hwɛ light bɔ bɔ hɔ. Eti wahyɛ na na watoto tutu wei ne guo. Hmm. But ne mma n'aba ne deɛ. Kama no nkɔ akɔyi gay bi amkɔbɔ mo gay bi din. Wɔn no sɛ apra. A ɔba wo deɛ ma pra na yi ɛna kukyire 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 kukyire. Saa mekae ɛna mete asafo. Eh, moonlight mekɔfaa young girl bi ababaawa bi hey gyae Ɛnyɛ bi ne yɛbɔ yɛbɔ kokora yi o. Ababaawa no gyina ne nan so na ne ho ɔfɛ papa. Na edie edie ɛkyɛ di tolo mi. Kuokume. Mimi pɛdie ɔno nso pɛdie. Ah, Na mmom ɛsɔ mu a na mewɔ saa ta na mɔ Cote d'Ivoire foɔ nnwom bi wɔ hɔ. Deɛ ɛsɛ ayɛ no bi. Deɛ ɛsɛ ayɛ no bi na mɔ Cote d'Ivoire foɔ nnwom na na gɛn no. Obi se ɔsere saa na watɔ fam ɔse menu mmienu ɔte sɛ yɛnyɛ dwa brɛ so ɔse nkurɔfoɔ yi. Yɛwi bi a yɛwi yɛ ho aa na adeɛ akyi a ah. ɔnto mpa. Ah. Hwɛ ɔba ɔnyɛ hwee wɔmpra dɛm hɔ. Aduane ba akɔtu abɛdie wɔn no bɛtena ase bɛdi aduane kɔtɔ wei bi a saa bɛfɛ no na fried rice ne n'asefoɔ ɛba so ne n'asefoɔ ne ti ei na kyibom paa na na ɛwɔ hɔ kyibom ne saa fried rice na fried rice ne ba so ne kyibom ne ayi no si ebɛdidi agu hɔ na adeɛ bɛkyi na ababaawa bɛyɛ hɔ nom deɛ ɔnyɛ hu da adeɛ bɛkyi na paa no wɔkɔ ɛna adeɛ bɛsa na sɛ ɛyɛ ayi na sɛ opie na ɛba a ɛna ɛkɔtena baabi kɔwi kakra ne akɔtete kakra ne aba ne yɛbɛhyɛ dɛm hɔ na gye obi ampia ayi no saa bɛn na akɔkora me mpa tenten bɛyi sei nti mpa no wa nti wofiri wofiri so bɛhwe fam a wotu so wapira paa wapira nti sɛ na baba kɔkora no woti bɛte nsɛ fam hɔ na tu sɛ wobrɛ wɔ fam paa yɛbɛ sɛ gɛɛ no bɛpra obɛsiesie hɔ a ɔbɛto mpa. Ba odi o. Hwɛ ɛgya manso. Edie deɛ. Ɛgya manso. Obi bɛka kyerɛ me ɔsɛ ɔbaa ne boyfriend ayɛ aduane wɔadidi na boyfriend no yɛ aduane wie nneɛma no a ɛgu zinc no mu no ɛgum mm. ɔsan de kɔkaa ho ɛna osii kwan so. Da kɔ ɛ ɔnhoro. Ti bɛrima no ba na ɔka kyerɛ sɛ imagine this such a person na menware no waba ma yɛ aduane ɛdɛ no gu zinc no mu. Sɛ ɛno asɛ ɔbɛhohoro mu, wohohoro wo deɛ no mu a, wowɔ sɛ gya ne hɔ sɛ ɔno na ɛnsa hohoro. Wonim sɛ bɛsi na ababaawa na meka no asɛm ɔnware. Ah. Ɛnɛ me no kasa nyina nware. Sɛ wosi edie edie sɛ nkurɔfoɔ di no na nɔ. Ɛnɛ na no mehu no paa na mehu no sɛ ei. Ah. Ɛnyɛ na wayɛ yi. Ana wayɛ dɛ wayɛ tan. Oh. Na sɛ edie bebree nso nyɛ. Ɛnyɛ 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 ne mahu no yie. Na ɔka na. Sɛ gyama nso deɛ yɛka nyinaa ne sɛ. Ɔno bɛsɔ ahwɛ because ɔpɛ ade papa akɔ fie. Ɔntumi nyɛ real sɛ sɛ ɔhene yi baa yɛ yi a ɔbɛ ɔbaa yɛ anka wanya wɔnhu akwadaa no deɛ ɛwɔ ne mu. Ɔsɔ ɔpɛ sɛ ɔhu adeɛ ɛwɔ akwadaa no mu. Mhm. Saa na ɛna tam sɛ ɔmo push yɛn to the wall. Ɔbɛ ɔbɛ tete waa na nneɛma ɛwɔ wɔ mu no ɔpɛ sɛ ɔhu abufuo sɛnea esi teɛ. Eti saa nneɛma no nyinaa nipa no pɛ sɛ ɔhu sɛnea nipa no a me ne ne nante no osi teɛ. Obi ne wɔkɔfa adeɛ ɔsɛ mekɔɔ yɛ amafa. Ei, dabi o. Wobɛ study adeɛ no na wobɛpɛ papa. Nti ebia wode nneɛma bi bɛtoto akwan mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛnya ade pa afa. Nti ɛno bi na wayɛ no. Sɛdeɛ metoto nneɛma na nna no mu hɔ koraa yɛ neat. Ɛnyɛ adeɛ efi. Na sɛ woyɛ wo nan sei na wokyea wo ho na wodaadaa wo ho. Nti saa dan wei wohu bi da? Wohu bi da? Na wonu sɛ ɔyɛ lazy. Ɛna wonu sɛ sɛbea mesrɛ meka ho awiɛmfoɔ mmaa na mo ni bɛm na ɔmo kyerɛ ɔmo. Ebi yɛ dwa wo oni wu so o. Wodi hye ɛ sikafoɔ ni bi kura ma yɛ paa. Mesi. Sɛ wɔn hu bi da. Oh ɛno deɛ mahu bi da. Bɛgya ma nso. Wohu sɛ wo ne obi tena yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ a wosɔ nipa but ɛnyɛ first time a wo ne nipa no bɛtena nipa no ba wo fie ɛna wobɛsɔ nipa no ahwɛ. At least sɛ yɛn nyinaa me metwe mpena at times o partner wɔsɔ wahwɛ ɛwɔ obi ɛwɔ mu wɔ hɔ a no wasɔ no ahwɛ obi wɔ hɔ tumi sɔ wakoma hwɛ but ɛnyɛ first time. Maame sɛ wei. Nti ɛno ne nkyɛn sɛ ɔba na ɔmo a ɔmo baeɛ no ɔmo nyɛ wife material naa. Wate akwasi mɛnsa wɔsi yɛn kan root deɛ remember bible ah. kan ɔwɔ bible mu deɛ no root deɛ no ɛno ɛkɔto no yɛ sɛ yɛde kɔto no Akwasi mɛnsa de ɔno owi ka o. Dabi o, ade ne nyɛ first time ne second time asɛm o. Ɔgyɛ sɛ ɔpɛ sɛ ohun ɔba a ɔyɛ hard working anaasɛ ɔne ne bɔ bra no n'adwene mu dɔ na ɛbɛboa no. Ɛno ti na ɔyɛ. Ebi kura deɛ ɔno yɛ deɛ deɛ ɛno deɛ ɔfa ho deɛ ɔyɛ ayi the example na ɛɛ exams na wɔyɛ na na ɔyɛ sɛ ebi a deɛ ɔyɛ no yɛ fake kura ɔno ɔnfa fake ne ho. Ɛmom deɛ ɔhwɛ sɛ ah deɛ ɔbɛtumi ayɛ sei no na ɔno na ɛyɛ the right. That's all. Ɛni kwan sɛ ɔsɔ ɔmo hwɛ sɛ. Ɛwɔ sɛ ɔsɔ hwɛ. Obi a ɔpɛ papa biara no yɛn kɔ ne rɔɔ saa. Ɛwɔ sɛ ɔsɔ ɔmo hwɛ. Ebi ano sɛ ɔsɛ anka ɔde ɔbɛtɔ mu yi. Ɔyɛ ɔyɛ ayɛ sɛ ɔsɛe ɔsɛ Ebenezer nso so ɔno nso de kɔɔ Bible mu sɛ Abraham deɛ no nso ɛne deɛ no a ɔkɔ abusuafoɔ se yɛn kɔ mma no. Na ɔma no nsuo ne ayɛ ne mmoa aduane no. Ah, sɛ ɔgaa ne yɛ ne nyinaa. Yeah, ah, Isaac. Eh, Isaac. Na ɔno nso deɛ ne deɛ no nso ɛde ba. Ɔbia girl no ayɛ desperate wɔ awaleɛ. Ɔnyɛ desperate. Eti na ebia ɔno na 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 n'ani dada hɔ n'ani da hɔ paa. Abre ne ho dendenden sa. Ah, Pato ɔsɛ ane ae o deɛ nice story ane. N'ani da fam paa. Pato ɛte sɛ ɔhu ɛti ebi wɔ nom a. Ɔbɛka sɛ wɔde ɛresɔ nnipa no ahunu sɛ ɛkwan a ɔpɛ sɛ mefa so de ɛware. Maame hu kwan a mɛfa so ne ɔba no bɛtena. Wohu sɛ aware bi wɔ hɔnom a wonyɛ hu nnipa na sɛ nnipa no te w'asɛm ase a yɛ na ɛyɛ. Sɛ wadeɛ no nso mekyerɛ asɛm sɛ baabi sɛ sɛ wobɛfa me foforɔ a ɛnyɛ afei na mepɛ sɛ mebɛhwɛ sɛ onyɛ mma no seesei dabi meba mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ sei na meteɛ. Ne mahu sɛ sei na ɔteɛ. Mempɛ apra. Mempɛ sɛ wabɛhyɛ me so. Meba na wayɛ neat a, meba mɛboa me ayɛ neat. Eti ɛno ɔhwɛ wo mempa apra nti me so me deɛ me trick a meyɛ no ɛnɛ na sɛ wamfɔlo wo din. So so ɔka sɛ because ɔno the trick na ɛyɛ n'adeɛ no. Ɔpɛ obi a ɔyɛ hard working na obi a ɔbɛte n'asɛm ase na ne fi mu koro ɔbɛpɛ n'asɛm. Eti sɛ wa ɔnfɔlo wo din. So simple. Ɔno deɛ saa na ɔyɛ ne deɛ. Ɛɛ ti dɛbi ɔsi dɛbi nya afɛ na abɛsɔ n'ahwɛ. Ɛna mi kɛn sɛ ɛdi tɔ ɔno ɔka ho. First time na wode nipa ne kɔ fie no adi nti na wonyɛ wo ho neat because mm. nsɔhwɛ ne deɛ bebree wɔ hɔ a wode bɛsɔ nipa n'ahwɛ. Adeɛ ne nyɛ first time kyerɛ sɛ ɔka kyerɛ wɔn sɛ wosɛ na adeɛ ne kasa. Sɛ obiara nso nim sɛ obiara nso nim sɛ ɔpɛ awareɛ. No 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 ɔsɛ obi a wosɛ ɔpɛ awareɛ wosɛ na girl baako ne kasa ɔsɛ obi a nti na ɔmo nyinaa nim. I think I think sɛ wanka yante voice no. Ɔka ɔka kyerɛ ni sɛ meka kyerɛ o ɛɛ n sɛ wei no ɛma kasa ne ɛma ɛti na mepɛ sɛ ɛɛ mepa kyɛw ɛɛ ayi bɔnmɔden ɛsa eyi ma yi ma ɛhwɛ adeɛ yi ma ɛma hwɛ adeɛ mm yi ma yɛhwɛ adeɛ mepa kyɛw wo de yɛkɔ Facebook ebi afɛ na waba abɔ waba abɛhwɛ yɛ a mesrɛ yɛnkɔ Facebook yɛnkɔ hwɛ adeɛ ɛwɔ hɔ nom. Uh, Brother Michael. He did this to find a wife. I'm 25 years old. And now I'm ready to get married. Mepɛ sɛ ebi anafo na abɛka ɛho deɛ a ɛɛ nhyira 104.5 FM ɛyɛ Facebook. Asɛm a yɛreka no aha ɛbɛtɔ yɛn nie papa yi pɛ sɛ ɔware ɛna ne dan mu ɔhwɛ dɛdɛm mohwɛ dɛdɛm ɔayɛ dɛm hɔ ɛna ɔnya ababaawa kamakama bi na ɔde aba fie. Ɔka kyerɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔware. Nti ɔde no baa fie. Ababaawa no hwɛɛ dan mu hɔ no ma deɛ dan mu asi ayɛ. Wɔn na hwɛ deɛ dan mu asi ayɛ. Nti dan mu hɔ no nyinaa ana wɔatutu nneɛma bebrebe de agu dan mu. Wɔn na sɛ ɔpɛ aware aware. Nti ɔhwɛ ɔbabaa no nso hwɛ ne fɔm ekura no ne hwɛ ne ho ɔfa a. Ɛnyɛ sɛ ɛnyɛ nyɛ afei na mɛprapra saa fi wei ne obi a wɔnura wɔte wabo wɔtwitwa bi na wɔyɛ a adeɛ kyɛ wɔampra. Woasan aba abɔnten aba abɛfa me de m'aba. Hwɛ ɔbaa no serɛ. A afra serɛ mu odu. Wo de sɛ wadeɛ no bi ni o. Ah. Asere no serɛ mu odu. Hwɛ ɔho deɛ ɔyɛ ne nsa. Ne baage ne nsa. Yes. Ɛhɛn eti saa ɔbaa wei sɛ sɛ ɔne no te hɔ na sɛ ɔyare na sɛ ɔkɔfe a. Ɔka bɛtumi ayɛ abɛpɛ ɛfɛ no. Dabi. Eti ɔsan de no akɔ bedroom ama no akɔhwɛ bedroom. Ankyɛ ɔde no akɔ bedroom aba. Oh fine. Aware no kora ne kɔn no awareɛ no. Mm. Ah, no. Oh, yes. Aha. Ka dɛm no mepa kyɛ hwɛ ɛdɛm yɛ baabi a hɔ tan paa. Ɛdɛm nhyɛ da nyɛ ɛnyɛ tan. Mo a mohwɛ o Facebook no. Ɛdɛm no nhyɛ da ɛnyɛ tan. Aha mesrɛ wo dɛ hwɛ adeɛ but ɔbaa no ani anye ho ɔs ah na wahyɛ atare kama ankyɛ wasa kɔfɔ ɔba foforɔ de ne ba ɔbaa de ne ba mohwɛ ɔbaa foforɔ no wekura ne bu kura fu ntam kura kye baako no so nti afei na de ɔbɛdwan de bɛhwɛ ɛhɛn na metumi hu sɛ mo a mohwɛ wɔ ɛwɔ Facebook no Kasa ne ba hɔ nom a ɛnyɛ gyegye ɛwɔ mu sɛ mɛsɛ mo yɛ mehwɛ ana mo a mo tie ɛwɔ radio no nkyɛn ma me ɛka ho asɛm hwɛ ɔbaa no ɔde gyina hɔ no wohwɛ efi deɛ nti sɛ woti dada fi wei mu na ɔbɛfa me sɛ memra wei na sɛ wɔka ho asɛm no sɛ woti mɛfa me first time na nfa me mama ɛnfa me mɛtena efi mu ɛma mehwɛ sɛ efi wei ɛna sɛ wɔaka ho asɛm no sɛ wadeɛ no no Ɔmfa me mma ɛda edi kan na mɛhwɛ a efi mu sɛ na ah na wei na de bɛpam aware aware. Na kɛ sɛ woyɛ fi nipa wei na de bɛpam aware aware wei ah eti ɔno kora deɛ ne bedroom kɔ ɔno kora nkɔhwɛ hɔrɔ mpo kora na ayɛ sɛ ne bedroom ɛhɛn. Eti ɔno nso bɛsa akɔ abɔnten biem asa akɔpɛ ɔba foforɔ de n'aba. Eti ɔba foforɔ kɔfa ne ne baeɛ ni. Ɛna ɔsan de ɔba foforɔ asan de n'aba. Abɛhwɛ. Ɔbaeɛ a ɛnam sɛ awareɛ na ɔrepɛ awareɛ nti ɔpɛ awareɛ na awareɛ nti. Bàtò nyabotɛ hwɛ adeɛ no din paa o. Hwɛ ɛdan na ɔde n'awura ɔba n'awura dan mu hɔ no ɔpɛ aware na aware ɛnyɛ sɛ bi a ɔpɛ obi agye no ɔkɔ ɛɛ sɛne ɛɛ asafo market hɔ nom ɛɛ anadwo ɛdɛ ɔpɛ obi agye bi a ɔmo ɔdan bi hɔ nom adeɛ kyɛm kɔhu ɛnɛ adeɛ ɔmo da so yɛn bɛhyew ɛho ɛhɛn eti ɔne ɔba n'aba bi wura ɛdan mu hɔ. Hwɛ, wɔpɛ sɛ wɔware ɛno na a metwa bi mebɔ nti meyɛ na mede mayɛ mmerɛ ɛna asefoɔ wɔte ɔba no ɔba no yɛ ɛha no ɛha no ɔba a wɔyɛ brɛfoɔ a ɔpɛ asiesie pɛ yi no nneɛma bi sɛ ɛha no emu na bɛm ɛnyɛ no hwee wɔde no akɔ ne bedroom ɛbɛbi ha wɔbɛbi edi twɛ no wɔde no akɔ hɔ. Ɛna ɔde no akɔtena bedroom nso a akɔyɛ akwaa no nso yɛ ne kɛsɛ bedroom na ne nyɛ ɛyi no but ɔno nso duro ɔkɔtena mpa so ɛɛ oduro akɔtena mpa so because ɔno deɛ no wɔyɛ waboaboa no sɛ biribiara ɛnfa ne ho aha eti owie yɛ ɔne no bi di kɔmɔ na ɔka kyerɛ bɛrima no sɛ ɔdeɛ ɔba ɔkɔ washroom aba sɛ bɛrima no nim sɛ gya ɔba deɛ owu sɛ ɔba ba nkyɛn na kasa ɔkɔ washroom aba na kɛsɛ ɔde tua o ɛhɛn ɛsa na woda hɔ na wabɔ aba wo nan mu ɛretwɛn game no ankasa ɛhɛn na ɔne ne kasa wie no ɛna ɔka kyerɛ ɔba no sɛ ɔmma no kiss mohwɛ sɛ ɔbaa no ɔsrɛ ne kiss o Ɔbaa no de kiss bɛma no. Yeah, ɔsɛ ne kiss. Ɛhɛn, ɔde bɛma na ɛyɛ afɛle, ɔfɛle no no, ɔfɛle. Adeɛ de wɔ wiase o, yee, ayee, ɛyɛ sɛ na ho yɛ aba. Hɛn, wie yɛ kama. Ɛna ɔka kyerɛ sɛ ɔɔba. Hwɛ sɛ ɔbaa na ɔyɛ serious no. Mepakyɛw dɛ bla ɛwɔ Facebook, wokɔ Facebook abɛnya bi ahwɛ. Ɔyɛ serious. Wo sɛ ɔde ne bag asi hɔ. Eti ɔkɔ washroom aba. Ɔde ɔbɛba yɛ si atwɛn me me ba. Watermelon deɛ na ma. Ɛɛ watermelon deɛ ɛɛ ee mede bɛba watermelon deɛ ne wɔ ha. Mede bɛba. Ɔn me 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 ba sisi a. Bɛrima nso deɛ ɔno sɛ gya ɛɛ ɔbaa ne ɛɛba ne deɛ deɛ ɛgya deɛ a ebesu ɛwɔ hɔ. Ɔno nso ayɛ ready akɔda ɔbɛda watwɛn no. Ɛba sɛ ɔbɛda mpa no so ɔbɛdwedwe ne ho atwɛn no. Ah. Ɔbɛtwɛn no. Enti ɔno deɛ ɔyɛ ahoboa sɛ ɔbaa no kae a ɔde ada mpa no so. Ɛsɛ ɔbaa no ma ntɛm saa no ɛsɛ no adwa o. Hwɛ ɔbaa kae so ɔbaa no ɔma ntɛm a bosi afei na wode wasa sɛ ɛtwetwe ɔkɔn hwɛhwɛ nneɛma. Ɔtwetwe ɔkɔn hwɛhwɛ nneɛma. Ah wada waa still akɔyɛ ma 40 minutes. Ah na wo bi a wokɔ washroom aba yɛ si anapra kɔ 40 minutes adɛn. Ɔno ɔsɔre yɛ. Ah, ayɛ no ahi koraa sɛ dɛdɛdɛ ɔma da. Ɔbaa hɔnom a ɔbɛhwɛ anwasɛm a ababaawa na ɛreprapra fie hɔ. Ana esiesie hɔ. Yeah, wɔsiesie hɔ. Ɛhɛn, wɔsiesie hɔ. Ah, na odi ɛsɛ nyɛ no asɛ ɔyɛ, mena ɛsɛ meyɛ m'adeɛ. Ɔsɛ dabi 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 dabi. Ɔno deɛ ɔyɛ ɔbaa, ɛsɛ ɔna ɛsɛ ɔyɛ. Wɔsi mi na mede me fie, me ɛna mede me fie, me na ɛsɛ mepra. Ɛnyɛ ɔna sɛ ɔpra, ɔsɛ daabi, meyɛ ɔbaa no deɛ, maba hu sɛ mɛsɛ no, me na ɛsɛ meboaboa ano, meprapra yiyi ne nyinaa firi hɔ. Wahu sɛ ɔbaa no kyerɛɛ sɛ wɔyɛ ɔbaa a ɔyɛ aware ni ɔpɛ awareɛ a ɔbɛtumi nipa atena. Mmaa no bi kɔ asɔre bɔ mpa yɛ gbede na bakere bakere baba. Kwadwofo. Kwadwono nko ara. Mmaa no bi wɔ nom a deɛ onim ara sɛ yɛnkɔ crab. Yɛnkɔ disco wɔ ha. Oh Jack yɛbɔ so wɔ ha. Oh na wonte wei so wɔ ha. Wonte wei wɔ ha. Gyama nso. Obi wɔ kɔ nkɔ club nkɔ baabiara. Ɔba fie koraa na wama no aduane awie a waba panyin mu hɔ no koraa no owie ɔde nkyɛnse no bɛgu hɔ. Sɛ ɔte aseɛ sɛ anka wo koraa wakɔ baabi na anka wakɔto nyɛ ɔhwee koraa no wɔn a wo ne yɛɛ no ɛma nipa no sɛ ah akwadaa yi ɔyɛ ade. Ɔyɛ ade. But obi wɔ hɔ a wɔnyɛ koraa. Ɔnyɛ kɔso hwɛ wei sɛ na wɔn a wɔhwɛ bi ɛwɔ ɛɛ ɛwɔ Facebook hɔ no wode bra Facebook woba Facebook hɔ no ma yeah ɛɛ mɛnsa Enoch ɛɛ ɔma ɔma sign sɛ yes ɛyɛ good ɛhɛn so ɔbaa no yɛ good ɔbɛ Asamoah ɔno sɛ ɔbaa no yɛ good ɛno ɛno no ɔhu sɛ ɔhu ɔbaa no adeɛ ɔyɛ yɛ no wɔkyerɛ suba no. Wɔse me ba esi a, ɛne sɛ wɔsan kɔ kitchen hɔ. Ɛdeɛn na abɛdie? Ɔkɔsiesie hɔ, ɔkɔpɛ biribi ama ɔyɛ den asan ba abɛdi. But mmaa no bi wɔ nom a ɛnyɛ no kura na ehia no o. Mm. Dabi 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 dabi. Nyɛ no bi na ehia no. Yeah, nyɛ na ehia no. Etu ho sɛ mo a mohwɛ wɔ Facebook hɔ na mo hu no yi no, mo a mo tie no, bɛrima ne pɛ awareɛ aware. Ɔba a ɔyɛ serious no, ɔbɛnya ahobrɛaseɛ ne abotrɛ de ama wo. Ɛnyɛ sɛ ebi a nyɛ ayi wohwɛ eti wo ne bɛrima no a wadaworo ma saa mmaa no mmiɛnsa no deɛ na ka bɛyi no 03220 83581 03220 83582 nwie ɛde wɔbɛsan ba eyi ɛde wɔbɛsan wonya abotrɛ ee wobɛsan ba wobɛsan ba ɛyɛ wobɛsan ba 03220 83581 83582 83583 mmaa no mmiɛnsa no Wo na yɛ bɛrima na mepakyɛ deɛ na abɛyi no mmaa no mmiɛnsa no deɛ na abɛyi 03220 83581 83582 83583 ane mame kɔ hello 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 ya mepakyɛ mene na ahyia yi mepakyɛ o line no mu nyɛ ɔhene Yɛfrɛ wo sɛn? Nagyere. Nagyere. Bàtɔ kasa firi wɔ hene? Mekasa firi Kwada so. Kwada so. Bàtɔ ɔma no mmiɛnsa deɛ na ka wobɛyi no? Ka mɛfa deɛ ɔkɔ siesie. Deɛ ɔyɛ dɛn? Deɛ ɔkɔ siesie. Ɔbɛsiesie hɔ ɔma awo no. Ade tɔ na ɔbɛyi no? Tie mede no example. Deɛ ɛho me deɛ yɛ example. No deɛ example. Okay. Hello? Ɔgɔnɔni yɛ baako. Oh, sorry, wa ti kɔ ɔgɔnɔni ankasa ni bàtà mi ni ehyia obi ɔno ɔsɛ ɔde deɛ example wɔn fa nkyɛn mi sanfrɛ ayi hello. Ɛgya mɛnsa kɔkɔben. Ɛgya mɛnsa kɔkɔben ɛgya maame nti ɔhene. Ɔgɔlɔ na mo ho yɛ. Nyame adum ne mo mpa ɛbɔ biribi abɔ kɔɔ. Nyankopɔn ɔma mo nkwa ahoɔden mu. Amen. Asɛm no de abɔ naked. Ɛda hɔ. Ɔbaa no a ɔtɔ so mmiɛnsa no a ɔtumi kɔsiesie hɔ no, ɔno ne ɔbaa a ɛwɔ sɛ ɔware no because mmaa no dodoɔ no ara adwene ho. Ɔno ara ne nneɛma koraa ɔntumi nsi. Ɔno ne nneɛma koraa ɔntumi nsi. Ei! Na waba abɛsi deɛ. Ah. Ɔtɔ aka bio. Ɔno ankasa ne dan a ɔte mu koraa no ɔmpere mu. Ɔmpere mu mpo. Ɛbɛyɛ dɛn na wabɛpra wo deɛ mu ama wo? Nti ade no de abɔ naked because aboa no ɔporɔporɔ firi ne ti. Nti sɛ wo ɔba a wopɛ awaleɛ na sɛ woakɔ akɔhunu sɛ bɛrima wɔn sɛ bɛrima deɛ wɔmfa hwee ho na mo mmaa mo na motena fie siesie fie. Nti sɛ wopɛ awareɛ na wonyɛ akwadworɔ a Wo na ɛwɔ sɛ wosiesie hɔ. Na sɛ wo bo afu deɛ a, hwan bio na ɛmmra mmɛsiesie? Ok, meda ase pii. Hello? Hello, Ẹja. Ẹja mpatsọ ọ̀nà mi ẹ̀ṣẹ̀ mpatsọ mi ní n'ẹ̀ṣẹ̀ yìí. Ẹja mpatsọ mi dín de Kwaku mi wɔ Boase. Kwaku ọ̀dàrún màmá mi ntí o. Mepatso o, saa asɛm yi ɛyɛ me ne sɔre paa ɛnam so ama menya ɔba ɛnɛ ama mahu sɛ meyɛ young boy yi. A me ne. Ɛno ɛno ɛ o sɛ ɛno bi na ɛnam so ma de nya ɔbaa de aware no. Ama sisi a ma ware na me ne ne ti. Ok ɛyɛ dɛ ma yɛn boa yɛn ɛkwan bɛ fa ɛbaa yɛn. Me first time a me meet no no. First time a me fɛ gɛ ne so ɔmo fi no. Sɛ me kɔ adwuma na sɛ ma ba a me worɔ me ho a me de egu me mpa so me nneɛma nyinaa gu basaa. Me fɛ ne so ɔmo fi no ɔbaa yɛ na me fɛlɛ sɛ nka me me kɔ hotel. Ɛna ɔsi a bɛrɛ gu na me ni dan. Ɛna me so mewɔ dan. Ɛna ɔsi yɛ nku nti ɛkɔɔyɛ no a mɛmɛ wɔs mu kɔ dware bae bae na ɔsi owu wo nneɛma wei nyinaa nyɛ dɛ wei na yi wei na yi na osiesie hɔ mewie na mese saa na ɛbɛyɛ a yɛnkɔ abɔnten yɛnkɔtɔ aduane. Ɛna ɔsi a ada ewu ne sile nane ade. Ɛna mese owu mewɔ bi baa menoa aduane nti wode yɛnkɔtɔ aduane. Ɛna ɔsi aduane ne yɛkɔtɔ no mɛnyi so koraa bɛyɛ sisi nti wo deɛ menyɛ dɛ memfa saa cds ne mfa ma no obi ho kwan a ɔbɛfa so ɔbɛyɛ aduane ayɛ nyinaa wow ɛna meyi cds ne ma no ɛda na ba so ne ɛbɔ match a mɛsɛ meyɛkɔ akɔhwɛ match bi mu mebaa na gɛ na ka banku ayɛ aduane a mene ne tumi dii ne bɛyɛ 2 days 2 to 3 days. Wow. Fada, ɛma me nsɛm mmerɛ meyɛ sure sɛ obi gyina akyire a ɔreba. Meda ase pii ɔyɛ adeɛ papaapa ɛɛ ɔbaa sɛ wade onya adagye mɛka banku pizza na ɔpɛ ɛɛ 03220 83581 03220 83582 ɛɛ sɛ wade ndi pizza ɛna ɔno ɔbɛdie ɛnyɛ fɛn bɛka banku. Hello. Hello. Yeah, bàtchɔ mi ni ẹ ṣe yẹn. Yo, good evening. Good evening, bàtchɔ wẹ́n ni. Yo, meka yɛfrɛ me Kwame Agye, mekasa firi Sahwi Boako, Western North. Eh, Western North, Sahwi Boako kewara ma me tie Kwame. Yo, yɛda mo ase ne dwuma pa mu di kyerɛ yɛn. Na mmaa no mmienu, wɔn nyɛ marriage material. Yɛda deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa no ase paa sɛ ɔpa awareɛ. Yɛda mo ase. Monkɔ so nkyerɛkyerɛ yɛn saa na mo dwumadi no ntie. Yɛda mo ase. Yɛda wo ase pii sɛ wotie firi Western North ne Sahwi side hɔ nom. Yɛda wo ase pii. Hello? Mebakyɛ wo ne na ahyia yi. Mɛgyere mɛgyere. Bakyɛ kasa firi. Mɛgyere me na medi kan frɛ yɛn a. Aha wo na afrɛ ɛte kɔɛ no. Ah wadaroma. Aha ma mentie wo so deɛ na so deɛ nya awareɛ no. Mese ɔkra sɛ ɔhyɛ bɛsi dɛm nso me. Mepakyɛ wo mepakyɛ wo line no etwitwa si nti asɛm na woka no yɛn te asɛm na woka no ɔhene. Mm. Ah, wode fa kyɛ yɛn ɛnti na mepɛ wayi ne so hia me pa. Hello. Mm. Eh eh. Hello. Ɛbɛtɔ ne na ahyia yi. Ɔkasa firi poa no. Bàtɛ wàdà roma mi ti ɔhene. Ɛtɔ so mmiɛnsa na ɛpa awareɛ ɔna ɛyɛ ɔna ɛsɛ ɔware no. Okay. Yɛkyɛ da ase pii ane. Hello. Ah, mpakyɛ so de. Megye so eburu, mpakyɛ me ne na ahyia yi. Mpakyɛ frɛ me Solomon, mekɔ firi Dwaben. Solomon, wokasa firi Dwaben. Solomon, me ntie ɔhene. Mpakyɛ mpɛ sɛ bisa sista no a wɔse ɛnsɛ sɛ bɛrima no sɛ ɔmbaa no hwɛ no. Yesu kɔ no wakyerɛ ne da ɔbɛba ana? Wotɔ dɛn? Yesu Kristo kɔ no wakyerɛ nnipa da ɔbɛba ana? Daabi, wankyerɛ nnipa da ɔda ɔbɛba. Nti ɔba wo nam a, wontumi nkasa kyerɛ no mehyia bɛrima a ɔbɛware me. Abere mm. bi a wobɛtumi ahyia bɛrima. Mm. Nti wobɛtumi asɔ wo ahwɛ ama no ayɛ yie. Mm. Nti mmaa no mmiɛnsa no deɛ na wo w'ani gye ho ase ka wo aka bɛware no? Ɛmɛ bia nea wotwa toɔ no. Otwa toɔ no na kaa pɛ no. Nti sɛ wowura fie no wanya hu sɛ deɛ mete. Hmm? Nti wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛboa me, obi kita no sɛ ne ba. Mm. Nti sɛ ɔba ntumi nhwɛ eh, bɛrima ntumi nhwɛ ɔba, ɔba mmom na ɛhwɛ bɛrima. Mm-hmm. Because sɛ wokita no sɛ ɔba na n'ani agye berɛ biara w'adwene na wadi tim. Na wontumi nkita me a sɛ nea wompa awareɛ. Mo ɔyɛ adeɛ woso wasɛm adeɛ aba no ɛyɛ paa meda ase pii ɛɛ ɛɛ okay hello hello. Yeah yeah ɔgɔrɔ. Ɔgɔrɔ ne yɛ baako pɛ bàtà mi ni na ɛhyia yi. Mi pàtó yɛ wusu afiri. Ɛgya wusu kasa firi. Mi kasa firi tafo. Tafo ɔdaworo mama mi ntie o. Oh ɛgya wei asɛm wei mo abu awie koraa. Wate ase? Mɛ ha na me ne me na me ne lady bi hyehyɛ hɔ. Na ɔba a, ɔbɛba na mato me mpa kama. Ɔbaa na wabeyi style bi a ɔpɛ bi ɛwɔ so. Afei owie na anɔpa ɔnto mpa na ɔso onim mpa ne to. Na me sɛ ah, woyɛ ɔbaa wonim mpa to na menim sɛ ɔde di agorɔ. Ti that last time na me fɔ so ne sɛ to wɔyɛ ne basaa. Oni mpa to. Ɔsɛ oni mpa to. Ei. Kyɛ sɛ waba hyitɛsɛ so wabobɔ ne ba saa. Na na sɛ ah me na me meto saa mpa wei. Ti last time ɔbɛyɛ na me sɛ o ɛnura me ma lady bi bɛto maa me. Obusa m sɛ tam bɛyɛ na m so anwummerɛ. Ɛna maa ne bɛtoeɛ. Na ne bo afu. Ɛna m sɛ sɛ wonim to nti me ma obi bɛto maa me. Ɛɛ. Ya, ti firi hɔ na me kaa sɛ krakye. Mpa koraa wonim to deɛ a yɛnkɔ Ɛnɛ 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 baabiara. yɛnkɔti baabiara. Na ho yɛ ne dɛ te sɛ deɛ na woka no a. Saa. Anyɛ yiye. Saa saa bi a de bɛma no bi ɔbɛgye. Ɔbɛgye ama wo. Ah, gye sɛ mpa nko ara na onim to. Onim to. Ɔgɔrɔ nyame nka mo. Yɛda ase pii. Hello. Hello. Yeah, bàtà mi ní n'ahyia yi. Good evening. Megye so eburu bàtà ɔyɛ ni. Yɛfrɛ me Yima, mekasa firi TUC. Yima wadaro mama mi tie odase brɛ. Ɛyi deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa no. Ɛsɛ obi wɔ hɔ a ohun biribi saa no koraa ɔha ontumi nna ne ho keka no na ba ɔnyɛ ma ohun nti na ɛma opie na. Waa mo na maneɛ no. Aha nti na ohun ne ho keka no ontumi nna dan mu hɔ koraa wɔn sɛ ɛhɔ mmɛn baabi wɔn da no owura hɔ naa ne ho keka no nso ɛna ɔyɛ ɔbaa pa paa na ebi to mi kakra nti mama ne anyi ɔbaa no ho. Mema no fifty sɛ kɔmfa nnoa ɛmo bi na yɛnni kakra. Ɔno tumi kyerɛ me sɛ yɛnkɔ na yɛnkɔgye fried rice 15 15, 20 cedis na ɛbɛka yɛmfa nye malt na deɛ aka yɛmfa ngye pure water na kyɛ wahyehyɛ ma 50 cedis na nkɔmfa nyɛ aduane no yɛmfa nkɔ sɛɛ no abɔnten two times na megyae n'akyi di. Ah! Meda ase. Ah sɛ megyae n'akyi di koraa. Ayi yɛwɔ ayie bi kakra ma menkyɛn m'abusuafoɔ Gloria ɔmo wɔ TUC ɔne ɛɛ Billy ne ɛyi ɔmo maame ɛda fam ɛyi bɛyi ne memeda yi aa nti awoɔ yɛ Nyame nka ɔmo nyinaa ho. Yɛda ase pii ɔtɔ 50 cedis ɔmo akyɛ awie ɔsɛ yɛnyɛ yɛnkɔtɔ fried rice 50 15 ɛka 20 ne yɛntɔ malt ne aka ne yɛfa nom pure water. Hello hello 03220 83581 83582 83583 ame me mekɔ France na menkɔ tie yɛn nua bɛrima baako ayɛ aduaba okay hello hello. Hello good evening. You so eburu bàtà mi ní n'ahyia yi. Yɛfrɛ me Richard mekasa firi Safi Bakɔe akyire hɔ Gyataman so. Safi Bakɔe akyire hɔ nom Gyataman so. Ɛɛ Gyataman so. Okay mu ɔda no ma mi nti ɔhene. Deɛ ɔbaa no a ɔtɔ so tere no deɛ deɛ ɔyɛ no ɔno na ɛyɛ ɔbaa a ɛsɛ sɛ ɔware no. Deɛ me nso m'adwene kyerɛ. Na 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 mo na mo na mo mpɛ deɛ odi kan no koraa ne ne shape gyina so no mo mpɛ no. O ɛno deɛ ɔware no a wankasa na ɔbɛbrɛ. Saa. Nti ɛsɛ wopɛ deɛ ɔbɛboa wo. Ɔbɛboa wo ampa. Yɛda ase pii ne kɛ mo mpɛ sɛ wadeɛ no bi. Mm. Sɛ wa sɛ mo astar mo afili o. Hello. Hello. Bàjá mi ní ṣe. Yes sir boss. Ah, mi sọ fẹ́ mi ẹja máa ń sọ, mi ti ayé máa kọ bí. Ẹ ẹ bàjá mi ti ẹja. Ẹ ẹ mmaa no mmienu deɛ, wɔn a wɔdi akyire no mmienu no. Ɛ wɔn a wɔdi kan deɛ ɔtɔ so mmienu, wɔn deɛ wɔn ayɛ sɛ ɔbaa bi a waba awale a odua bankye a. Ah, otwa bankye a. Otu bankye a onnua. Onnua. Mhm. Ahan, sɛ sɛ wɔn deɛ wɔn mpɛ brɛ bi abɔ. Mhm. Na mmom deɛ ɔkɔ prapra hɔ deɛ, wɔn deɛ otu bankye a obedua. Dua. Wɔn sɛ daakye bi ɔbɛyɛ dɛn? Obetu bi adi. Nti wɔn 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 na yɛ papa. Okay, meda ase pii. Hello. Yeah, bye bye. Hello. Eh, maame ɛmfa ayi menkɔ France na menkɔ tie nnua bɛrima a ɔde firi France baayɛ. Auntie Christy, bàtɛ ɔne sɛ wamu na mu ntie bi. Good evening, Agya Manso Ogboro. Mekyea w'abadwafoɔ a wo ne wɔn te hɔ, mekyea Sister Sɛwa na mekyea Auntie Christy nso so. Mema mo nyinaa Happy Valentine Day ɛna mesan ma mo yaakɔ at the same time. Asɛm a ato Ghana man nyinaa. Ogoro, Asɛm a ɔde ato platform yi so na mpɛ sɛ me nso meka kakra. Ɔgɔrɔ. Ɛɛ, ɛyɛ sɛ awadesɛm a woka, ɛyɛ sɛ bɛrima biara fa ɔbaa for the future, for n'awareɛ sɛ na ɔne ne bɛtena akɔ n'anim. Aberanteɛ yi, me me adwene ne deɛ, ɛyɛ sɛ mmaa no ɔdɔ mo baa fie no, ɔrehwɛ baako a ebi a wɔnni hɔ a sɛne n'akyi bɛyɛ. Sɛbe ɛnyɛ nnɛ yi ara awareɛ na na ɔrepɛ o, ɔrepɛ biribi te sɛ ebia ne nkwadaa koraa aba mu, woapue abɔnten aba, wo ne wo nnamfo na ɛreba fie, ɛɛ akwadaa yi di agorɔ no wato wei atwene ha, wato wei atwene ha. Ɔbaa bi wɔ hɔ a sɛbe obɛtumi atena hɔ a ne papa afiri abɔnten aba abɛhwɛ. Ɔbaa bi nso wɔ wɔn hu yi a ɔbɛfrɛ akwadaa no kasa Kwasi bi a wofiri sukuu ba ha na ɛyɛ sɛ wode adeɛ to. Ɛno ne ɔbaa a yɛfrɛ no sɛ yɛware no tete no. Ɔbaa sɛ wayɛ obi a tɛm bia comment bi a ɔbɛma biara yɛ expert perfect but ɛnɛ deɛ ne deɛ na deɛ mama no zero wati because wonim nipa no first time koraa na ɛnyɛ biribi ma ne nhu sɛ ɔmpɛ at least ka one or two things bi a sɛ na ante ne yɛɛyɛ no. From there wokɔ wo fie na wokɔfa wo ho adwene, wopɛ a wompɛ a wo na ɛsɛ wo hu. But saa moment no a wo show, ɔmo show biribi saa no deɛ, ɔno nyɛ mmaa a ɔmo ayɛ ready sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo ware. Ɛnyɛ ma nso na nti me kasa ne sɛ hwɛ me baa Ghana May yi a me ba me duru Charles yɛ airport Kotoka na me nneɛma aboro so na me kɔtoo abaayewa baako ne ne kasaeɛ ɛna ɔso oh yɛ panin a ogyina ha deɛ wanya hu deɛ ɔnte aseɛ seesese nti no $200 no kɔkɔtua mekɔtua $200 na me sika asa ɛna me wieɛ wɔn de bags no agu me aba nti me wieɛ no sɛ na girl ne me kasaeɛ nti ɛsɛ me san kɔkɔda n'ase ɛna me sɛ ante Meda wo ase. Me sika nyinaa sa. Kae sɛ mekyɛ wo adeɛ, nanso me sika nyinaa sa. Ɛna ɔse na wokɔduru a wobɛyɛ dɛn? Ɛna mese oo meyɛ adwuma wɔ airport nti me kaa si hɔ meduru hɔ a mɛfa na mede kɔ fie. Gyama nso girl no bie n'ano ɔse oh sɛ wonni hwee deɛ ɛna gye 20 Ghana to wo ho bia na wokɔtena transit hall hɔ no na wobɛtɔ nsuo anom. Papa, ɛkaa m'akoma megyee sika no kyɛ sɛ meyɛɛ din tenaa ase na meka kyerɛɛ no sɛ ante adeɛ a wayɛ me yi Mɛtua ho ka, wate? Papa, meduruu Paris a, mede me nan sii fam a mekɔɔ fie a na mesɛne no €50. Yɛn no nkɔda. Ɔfrɛɛ me sɛ ne telefon atɔ fam. Because of papa kakra a ɔyɛɛ me no, matɔ telefon, Samsung, almost 300 and something, mede akɔkyɛ no. Yɛbɛbie sukuu yi ara na mehwɛ ne nkɔmmɔdi am sɛ n'akɔlaa a ɔde ne kɔ sukuu no, eh, problem kakra wɔ hɔ. Ɔkaa meka kyerɛ no sɛ me menya ntua meka but ɔnye €50 mfa ntɔ books ma akwadaa no. Ɛnyɛ awareɛ na mepɛ no o. Ɔno deɛ wahu sɛ bra yi sɛnea ɔte no menya no anka ɔbɛwa no but me nso me deɛ ɛnyɛ awareɛ because of maware. Kakra a ɔyɛ maa me no m'ani asɔ ayɛ dɛn aboro so. Wahu? Nti wiase deɛ ɛsɛ wonim obi a first day adeɛ kakra a ɔbɛyɛ akyerɛ wo no ɛma wohu na ɛde wo ba kɔsi ɛɛ baabi. Nti wei deɛ mɛka mɛgyae ama obi nso aba so bi. Yɛfrɛ me Gaddafi, mekasa firi Paris. Meda mo ase ɛne abadwa. Meda ase pii eh, Gaddafi eh, Paris ɔtae de eh, ne nkra ɛba ɔyɛ adeɛ paa wɔsɛ ne deɛ sɛ wa deɛ ɔtaa pɛ sɛ wa eh, comment mɛ ne deɛ sɛ wa deɛ wɔsɛ ɔma ne zero eh, na eh, obi a wosi wonim ne da ne first day Wobɛyɛ biribi ama no twɛn ɛhɛn na ɛma no hunu sese na ɔyɛ ane Richmond Frimpong no no ane wɔsɛ ɛma ɛma aba na ɛnan mu deɛ wɔn ani gye ho ane ɛna o wɔn ani gye ho ane na na ɔbaa wei deɛ wei ne ɔbaa paa yes ɔsɛ wei ne ɔbaa ɛɛ wei ne ɔbaa paa adɛ ɛɛ Gideon ane ɔsɛ yes ɛɛ wei deɛ ɔbaa wei deɛ ɔyɛ kama paa. ɛwɔ hɔ no mu ɛyɛ nokorɛ maame hwɛ sɛ ebi aba so deɛ a 03220 83581 83582 83583 hello hello yeah ɛɛ ante krisi watermelon deɛ na ɔpa ahwɛ etimi fa watermelon deɛ na ɔpɛ na ɛɛ maame ɛɛ ɛfa ɛma ayi ɛma nansa hello. Hello. Bɛba twa me ne na ahyia yi. Ah, wei deɛ Mohammed Mɔblɛ nie. Mohammed wala ma ma ti ɔhene. Ah, wei deɛ ɔbaa no a ɔyɛ third no, ɔno na ɛwɔ se wɔn choose no, ɛno ɔware no. Ɔware no third na ɛsɛ ɔware no. Ah, sɛ me so ma face the same thing. Saa osu ahyia bi pɛn ho. Ma ahyia bi pɛn. Ɛyɛ dɛn? Mmaa no deɛ wɔn wɔ ahodoɔ. Da koro pɛ na mehyiaa no. Mehyiaa no koraa na metwe trɔk wɔ Ghana station. Nti deɛ ɛbaa ne sɛ, mede no wuraa me dan mu. Mewuraa me dan mu saa no so so hwee nni hɔ. So so ohunu me no, n'ani agye me ho ara ma ɔmfa ho ne baabi a meda no. Na ɔse, ah, na mebɛyɛ deɛn? Na me sɛ, ah, me deɛ trɔk na metwe o. Na ɔse saa, na me saa, na ɔse ɔno so ɔyɛ bogyabogya. Nti adeɛ kye a, mete hɔ koraa mpo a metɔ kɔ manhwɛ tɔ kɔ, wobɛhu sɛ na wakɔ akɔtɔ tuenze afe na ɔde abrɛ me sɛ mengye di. Na me sɛ, na wowɔ adidi? Na ɔse ɔdwene me ho. Na me se saa, na ɔse nti ɔyɛɛ so toa so ara, na mekaa sɛ wɔbɛgyae. Saa na So saa ara na akyire mehunu sɛ nɔ ɔbaa wei deɛ ɔno na ɛbɛwoa nti seesei me ne no na awo ayɛ biribiara seesei yɛn mma mmienu koraa mpo wɔ aburokyire. Oh nice, oh nice, oh nice. Mmaa no deɛ ɔmo wɔ mu. Eh, wei ɛna kyerɛ sɛ wei ne yɛ ɔdɔ kan de ma wanhwɛ baabi a woteɛ ɛne wayi a wanum no. Aha, okay. Hello? Hello? Mepakyɛ wo ne ne ahyia yi. Ah, mekasa firi Yabe. Wokasa firi Yabe? Yeah, wɔ eh, Atwuma Kwahoma side. Atwuma Kwahoma, bakyɛ wo din? Eh, me di yɛfrɛ me Ghanama. Mpakyɛ yɛ na ma ne so na wo ne ɛwɔ fam paa ma me wae. Aha, eh, dodo na afrɛ me, dodo na afrɛ me Ghanaman. Ghanaman, okay. Yeah. Na me tie o. Eh, ɔn sɛ na asɛm na mo ka me tie ne nyinaa pɛpɛɛpɛ. But eh, mami sɛ wɔn a wɔwɔ hɔ no asɛm a wɔka no no antɔ asom paa, antɔ asom. Eh, but the third wife, third woman na ɔbaeɛ no deɛ, ɔno na ɛyɛ ɛsɛ sɛ ɔware. Mbata otumi nka. Mete wo nka, yeah, na, eh. Third, third woman na ɔbaeɛ no, ɔno na ɛfɛ na ɔba a, ɛsɛ sɛ ɔware. But eh, mami I use this opportunity to say something to you. Eh, there are some eh, biribi kɔ so wɔ Ghana ha no no. Ɛnɛ mehu ade bi pa me ho dwiri me. Na sɛ saa na ɛbɛkɔ so a, ɛna dwamanbɔ so ntumi bɔ ntumi pa wiase o. Ɔbaa panin bi paa a mehu ɛ paa me ho dwiri me. Mbɛtɛ wote me nka? Metie o. Maame panin mu a ɔbɛnya bɛyɛ sɛ 40 to 50 going a, nneɛma bi a wahyɛ nnɛ paa no, mennim deɛ ɛha no. A nti na wahyɛ saa nneɛma no. Na sɛ wo maame panin mu a wotumi hyɛ saa nneɛma na nkwadaa nso a sɛ ɔbaa anaasɛ ɔbaa nso kɔhyɛ saa nneɛma a wɔbɛtumi ato no hɔ. Nti one day mofa saa program wei no mofa saa asɛm fa yɛ program na foto no ba mu bebree. Medase pii oso odeɛ no ɛɛ ɛɛ Michael masane ayi na ma ɛhɔ nom ɛɛ ayi ne deɛ no ɛɛ ɔtamilɔ deɛ no ɛɛ ɛmi ɛtumi anya ne kakraa bi a na eyi antikristi bɛ sɛ ɔhwɛ no. Na ɛwɔ hɔ. Ah, masɛne ama no wahunu ahu sɛ masɛne ama no. Maame fa last caller. Okay. Sɛ last caller anti Chris maame ntie o. Eh, maame ntie sɛ so kasa ase maame anka nwi maame ntie wasɛm na pɛ sɛ ɔka. Oh, sɛ deɛ ne yɛ ka nyinaa ne sɛ. Ah, okay. Eh, o de maame ntie o. Deɛ yɛ ka nyinaa ne sɛ obiara ni hɔ ɔkɔpa adeɛ a na ɔmfa biribi mɛyɛ measure bi nto ho ɔbɛ make sure sɛ no kwan wei na mekɔ na ɛnna mɛ make sure sɛ wɔsɛ meyɛ biribi a mɛma mɛnya adeɛ a mɛkra anaasɛ makoma pɛ eti ɛnyɛ mfomsoɔ sɛ wɔn yɛ sɛ ɔyɛ saa adeɛ no ɛma ne ho the right choice no na nipa na ɛwɔ sɛ ɔfa ɛɛ ɔtɔ so mmiɛnsa no na ɛkyerɛ yɛ eti obiara wokɔpɛ biribi a wode biribi toto hɔ. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛnya deɛ w'akoma pɛ. Akoma pɛ. Ɛnyɛ sɛ wokɔɔ yɛ ara na ɛnɛ woma yɛhu sika nyinaa nam sika nie woahwɛ kɔ a poison o aku wo. Ah, ɔnɔ. Ɛnyɛ dɔ nti na ɔbaeɛ woma ne hu sika no nti sika no wɔ hɔ ɛna woyɛ sikani paa ɛnɛ na deɛ o nti obiara nyɛ ɔbɛyɛ real sisi a gye sɛ ɔhwɛ steady nipa no ansa asa na ɔbɛma hu n'akwan mu a wama hu nti ɛnyɛ sɛ bi a mesɔre yɛ a wɔn a ɛbaeɛ no wɔn nyɛ serious in life. Mm. Ɔnyɛ n'adwene sɛ ɔpɛ bi dɛn na osi yɛ ne ho kɔ asa sɛ be toilet bi na ɛwɔ hɔ ɛna kyɛ sɛ wɔtie mu what is it ɛdɛn yɛ ahonsa no anaa ɔde hwɛ mmaa no mu bi a mesɛ meka o oh. awiɔmfoɔ mmaa no mu bi sɛ maa mehu binom paa na sɛne bi si kyerɛ yɛ ho asi yɛ yiri paa ɛso na ɔni hwee o ɛnyɛ ɔno koraa o ne maame ne papa koraa bɛyɛ ɔmo ah, gya koraa no awiɔm mekɔhunu bi lady bi hmm. na sɛ wohu gɛn no a sɛ wa ah. ɛgye wadwe ɛnkyerɛ ho hmm. ne nyɛma gɛn ne bɛyɛ hmm. ɛne atadeɛ ɔbɛtɔ de bɛhyɛ ne nyɛma ɛna fo akura n'asefoɔ ne ne wɔyɛ wei na dam kɔɛ nkɔhwɛ baabi a ne maame ɛteɛ ne baabi a gɛn no ɛgya wadwo kɛsɛ ɛyɛ kiosk a yɛ ɛyɛ saa kiosk a yɛapagya ayɛ obi kɔ yɛ a yɛkɔto akono no ɛna wɔde ɛyɛ ataataa ho na wɔn gyam. ɛna na hantan ne ne dwɛ. eti mu na mi sɛ ah mate shock. ɔno a wɔni fam ɔno nso a ɔsensɛn hɔ. ah eti nkyɛn hu naa ne hu yɛn ɛ ɔbra. Na ade nam sɛ ɔnyɛ hwee na wo maame ana mo teɛ. Ɔsɛ na so sɔlɛ na wɔnam a na wodi nkurɔfoɔ atɛm no. Wobisa no? Oh, sɛ meka bisa no. Ɛna ɔsɔre na nsɛm a ka kyerɛ nkurɔfoɔ. Bibi bɛsi kiosk a obi kiosk a sɛ wagya mu yɛma tɔn. Ah, wɔn sɛ saa ɛyi gawfoɔ deɛ no bi no. Ɛna yɛde ɛyi ɛyi ataata no ɛɛ saa abɔbɔ ho na yɛde ɔda mu wɔ. Ɔne ne maame na mo da mu. Ɔba gɛɛ ne da hɔ bi. O sɛ adam ko nwia kura no sɛ nfrati nyankopɔn. Ɛna sɛ ah eti wei na bɛsɛ ɔkɔto sɛ ɔne ne nkurɔfoɔ paa kasa na sɛ wɔ ɔto wɔn ho a ɛka nsɛm a. Wɔn a wɔbi ne ntaa nyɛ saa o. Wɔda apem so. Ɔgya wadwo. Mesi fim sɛ na. Wohu sɛ moyɛ mo twitwa yi bi gu fo nsi mm, na da ɔkɔtwa bie ɛna mekɔhwɛ na ayi so kɔɛ na ne ma bɛ ne maame ɛteɛ no ɛyi wɔ ne ɛsa ntaaboɔ no ayi ne bi no ɛna watwa ɔde ato na mesi yei ɔna mefrɛ no sɛ ne tadeɛ a wotwa ɛhu wotwa maame no ɛna bɛhu baabi a wo maame no ayi ne wɔ ɔsɛ wanafa baako bi de ana wɔnim wanafa baako bi de wɔnim na mo a mo nim na wodi wɔn atam no kan yi firi hɔ ha no ɔkɔ yi firi hɔ. Na mesɛ wahu ebi wɔ ma awiɛmfoɔ ebi ba wɔn mma ne ɛnhu sɛ yɛ awiɛmfoɔ ɔgya hmm. ti ɔba maame ti o nana o ɔ mma yɛ ayi paris ɔsɛ ɛne deɛ ɔsɛ ɔma zero nyɛ na kan. mete yɛ papa tɛ gyama nso. ɔsɛ ɔyɛ ready. ɔfa nto so. Ayi okay ɛɛ o de fa to so na amanfoɔ mi hwɛ valentine no obi valentine deɛ ɔde maa yɛn ɛɛ o de time no kɔ so but anti anti krisi pɛ sɛ ɔhwɛ eti yɛhwɛ valentine day no obi deɛ ɔde ama yɛkɔ ɛyɛ ba whatsapp ɛɛ mi sɛ whatsapp ɛɛ facebook ɛɛ ɔba facebook a ɔda mo ɛbɛnya no facebook ahwɛ ɛyɛ nhyira 104.5 ahan enie. Mepakyɛw bra bɛhwɛ. Ɛhã, ɛna ɔde ahwe hɔ no. Watermelon na ɔde ahwe hɔ. Eti mu a mohwɛ wɔ Facebook no mobɛte kasa no wɔ akyiri. Ɛyɛ dɛn na ɔde watermelon no a na ɔde ɔde sra bɛrima no ho wɔde sra ne ho wɔde ahwe n'asom a adan a Valentine ayi no deɛ ɔde brɛ me no fa mmiri sɛ ɔde me kɔ baabi papa bi akɔgye m'ani ama yɛgyina akɔ akɔtena hɔnom akɔpepɛ nsa papa bi anom akɔpɛ yi a wode watermelon ana wode brɛ me ɛti wode bra facebook bɛhwɛ adeɛ aha ɔba ɔhu wei nyina so yɛ nyina wig na ɛhyɛ no wei nyina ɔyɛ nyina wig na ɛhyɛ no aha eh ah sɛ ɔnka sɛ ne tiri nwi ɛti mohwɛ adeɛ o ɛyɛ valentine bi bɛtwɛ mohwɛ sɛ na ɛsi ɛhyɛ aseɛ nini asase asase nini o Wakɔfa girl no ana ɔde ne ba wakyekyere n'ani ɛna ɔne ne bɔ nkɔmmɔ medɔ wiase wonim sɛ medɔ wo mefɔ makoma mu tɔfe ɛnti ɛsɛ mekyerɛ wo ɔdɔ sonko ɔtame na no akɔpagya no hyɛ ɛna ɛhyɛ rɔba no mu ɛsɛ adeɛ a wopɛ paa na ɛsɛ meyɛ ma wo ma valentine day sɛ girl no ani agye sɛ ɔhu sɛ wahyɛ ɛɛ red and white ɛhɛn ɛɛ valentine ɛyi na ɔmo nso adeɛ no no n'ani agye ɛyɛ ne dɛ ɛyɛ ne fɛ koraa bɛma no so ɛɛka nsɛm gu n'asom Ɛhɛɛ, ɛdɛ fɛ no ɛka anigyeɛsɛm ne ɛde kyerɛ no. Ahaa, ɛti wɔka biribi akyerɛ no, oh, ɛyɛ ne fɛ, ɛhɛɛ, ana ɔne ne nam nyinaa na ɔde no bɛgyina baabi. Adeɛ a wɔ ɔbaa no so pɛ ɔtamilɔ paa, ɔbaa no pɛ ɔtamilɔ. Ɔpɛ paa yeah ɛna afei ɔso onyi wɔde bɛto ne nsam ɔba de saa ato ne koko so ah me do wiase ɛbɛ ɛbɛma me surprise ɔyɛ me surprise yee ani agye ee yɛ ne ntam bɛ yɛ aba ɛnyɛ ring mpo a ɔma na da ne nsam so onima de korɔ nti yɛ yɛ sɛ kato ani ɛhɛn yɛɛyɛ kai aha yee. Eti o da bra Facebook na bɛhwɛ adeɛ. Ɛhɛn mepɛ sɛ wohunu ade korɔ sɛ valentine no. Ɔfama ne sɛn. Ɛhɛn ɛwɔ Facebook a ɛyɛ nhyira 104.5 FM ana oyii n'ani onya ah ɛde no mehuni kegyetia Jesus is Lord. Ah ɛdeɛ ni ɛhyɛm ah na deɛ ni ɛsɛ na ɔsɛ ɔsɛ adeɛ a ɔpɛ paa ɔmo sɛ ɔtɛm na n'apɛ ɛna apɛ ah wurade nyankopɔn eti wei na ah yoo ɛgya wadwo a. Na ɔde tiri so na apampa so. Kai ah na ɔde ahwe fam puu na ɔde ahwe wɔ ɔsɛ asɛ no na ɔde asra bɛrima no bɛrima yɛ kasa ɔnya korɔ sɛ nyame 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 atim na wabɔ n'asom na wawɔ no. It's wrong. Ah ah eti wo valentine paa na. Ade kyɛn sɛ force. Ɛy na bi obi ɔdɔfo na kɔma. No no. Na o de o de o de ayi na ɛbrɛ no. Agya ma nso ɔnam ho nti onim sɛ bɛrima ebetumi atɔ ade a ɛso kyɛn. Ah rɔba no kɔ ti yɛ ohun rɔba no. Ah, adwuma de wanhwɛ ade kora no nti na abufuo nti wahwɛ ɛna ɔde ayi no sa akɔsra bɛrima no anim ɔfa wɔtamilɔn na ɔde asra ne sɛ ɔde ayɛ bɛrima no ataadeɛ mu ɛna ɔde sɛ no ah ɛnti wo paa mu ah ɛgya wadwo amanfoɔ deɛ ɛdɔfo pie ayɛ valentine day yɛkɔgye yɛn ɛyɛ ekuta no na onim sɛ ɛyɛ kii wode hwɛ adeɛ afei na ɔkɔte adeɛ no ɔkɔyɛ mm ɛdeɛ ni deɛ na ɛhyɛ mu yi ye Kaki. Ɔkɔmia so a kaa na ɛsi akyerɛ no kwen asɔ. Eeii mawu. Gye wadwo. Afei na bɛka sɛ ye eh yee menya abotire kakra yee oh wone sɛ mepɛ wo wone sɛ medɔ wo yee afei na ɔbɛkyerɛ sɛ ɔdɔ no ɔpɛ no ɛna ɔbɛprapra wɔtamina na ɔde sraa ne ho no ɛhɛn Yee, wode sɛ mepɛ wo paa ɛna medɔ wo. Ɔhu kwasi adɔ no bi no. Wowɔ sika deɛ ɛ ɔna kɔ bie kaa anim. Ae sɛ ɛka yɛatɔ kaa bɛkyɛ no ɛwɔ valentine gift no. Wɔanya abotɛ ɛna ɔbɛba mu no. Kai na ɔkisi n'afono ho mm ɛna na bɛrima nso yɛ dwokoti gye sɛ. Ne bu ɛn. Ɛna afei ɔbɛpa wɔtamina na ɔde sra no no. Ɛsɛ n'ataade mu nyinaa wɔde asɛ no, wɔde ayɛ ne ho te sɛ wankyerɛ ayi pa. Ɛhɛn. Kai ee n'ani agye a medɔ dodo yee. Afei na bɛma no bi adeɛ no obi a ɔba no bakɔtena mu ntɛm. Ɔba mu adeɛ o. Obi yɛ na ɔba no kɔtena mu. Ah, kai. Na kwan bɛfa so atwa ɔbaa no kɔ dɛɛse no no. Ai kai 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 wɔsɔ me kai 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 ne bɛ gyina tu bɛ gyina tu. Okay, we gyina tu. Wigi no atu yee ah wafa ne kaa wɔde bɛfa no sa ɔpɔ no akyɛw ah kɔde fɔ no nan so ɛhɛn yee ɔbɔ kaa gu awurade nyame yee abotire kakra mɛnya nti watermelon ɛne ahu kakra a ɛwɔ mu no ɛyɛ valentine gift no mm. ebi yɛ deɛ maa no no ɔkɔ ɛkɔ ayɛ ka yii ɛsɛ ka menya abotrɛ kakra ooo menya abotrɛ ɛna wɔanya abotrɛ abotrɛ. Jama nso onim paa sɛ bɛrima no wɔ sika obetumi ayɛ nneɛma kɛse. Ayɛ ma no na ɛsɛ onim sɛ. Na ɛsɛ sɛ aha na ɛsɛ sɛ ɔto ne bo ɔma ne bo nfu ansa. Ɔnyɛ adeɛ ɔbɛtɔ watermelon ama ne da. Bada wɔ sɛ onya abotere. Ɛɛ sɛ onim sɛ Valentine day ne deɛ ɛsɛ ɔ hwɛ wonim sɛ buo na ɔdɔfo no na sɛ ɔkɔpɛ chocolate ɛde kɔma no Valentine day ne bu kura tumi fu sɛ akɔma no chocolate. Aha nsa me bu fu a mefa mesra wo me hɔ na me me wo pae no na ade ah na na ade kyɛ koraa force. Sɛ ɛyɛ sɛ wokyerɛ dɔ ama sɛ wakora hwɛ anim. Dada wade ɔsɔ kyerɛ dɔ no ama wa nti deɛ. Sɛ wa wa ka bɛyɛ dɛ. Oh. Deɛ girl ne yɛyɛ ne deɛ wanyɛ adeɛ deɛ but. Sɛ di kwa sɛ kɔma no ayi watermelon. Dabi. Ɛsɛ ɔma na dɛ ɛso. Ɔsan kɔma adeɛ sometimes ɛyɛ surprise bi agya ma nso ɛyɛ nana meka no surprise bi. Dabi ti wo di ne nso ɔnwene ho sɛ nipa na wo ne ne nam no. Surprise bi wɔ hɔ yɛ. Ɔsɔ ɔka first time first time wei na ɔne ne nam o. Eti wo onim sɛ ne kunu yi. Obetumi atɔ adeɛ a. Ebia no onim sɛ ebia no onim sɛ bɛrima no wɔ sika. No no mepa kyɛ sɛ ontumi ntɔ hwee koraa no eti anka ontumi ntɔ chocolate. Ti gye sɛ watermelon. Oh, ah, ebia, ebia. Dabi, ebia, ebia. Wɔpɛ sɛ ɔsurprise no. Mhm. No, mɛmi kyerɛ sɛ, mm. ɔhu sɛ mede watermelon, mɛtumi atɔ nneɛma ɛboro so. Ɛna mahyɛ da de water. Nti wo ɛma wo tirim sɛ ebia nipa no wahɛ da. Oh. Na ebia menhwɛ no kakra nsa. Menya abotrɛ. Bernard eh, Boakye ɛno no power. Wode hwe fam eh, na ade kɔsra no. Ɛno ɛno no deɛ ɔyɛ ayɛ no deɛ wanyɛ adeɛ. Deɛ ɔyɛɛyɛ no wanyɛ adeɛ. Na nka ɛwɔ sɛ ɔnya aboteɛ but wo nso fa adeɛ no ma no ntɛm. Eh, wo ne nipa no na teɛ. Wo ne nipa agya ma nso surprise bi wɔ hɔ ɛfɛ ebi wɔ nso a adɛ wo ne nipa no na teɛ. Oh ebi a me no anaa baabi kakra no mo akɔ nti wo de ahyɛ wura eh wopɛ wopɛ sɛ ebi ni o nsɔhwɛ ni bi ni o. Ohu, ɛnɛ ɛna meka no, ɛnɛ mmaa no a yɛaba no, wosɔ ɛhwɛ a wobɛnya yɛn. Generation wosɔ yɛ hwɛ a wobɛnya yɛn. Yɛbɛnya mo. Sɛ wate sɛ sɛ nea mo hu nyinaa akyi yɛsɔ mo hwɛ a yɛbɛnya mo. Yɛbɛnya mo. Ah, mo nso yɛ biribi mfiri mu. Nneɛma bebree ɛwɔ sɛ wotɔ bo ase. Ah. Deɛ ɔde hyɛ saa no deɛ wanyɛ ade. Ɛno deɛ to be honest, ɛno ɛni kwan sɛ woyɛ ɔyɛ saa because ade yɛn nana ante ade ade kyɛ no ɛnyɛ force. Ɛnyɛ force. Ɛna ebi a mekɛ sɛ ɔyɛ wo mpena ɔnyɛ wo yere. Nti no ɛna gyama nso deɛ na meka no eh, first video no. Ɛgyama nso mmaa no bi wɔ hɔ a wɔn abrɛ mmarima nsa no. Wate ase? Yes. Mmaa no bi wɔ hɔ a wɔn abrɛ wɔ mmarima nsa no. Wɔn nyinaa sɛ fine ɛni kwan sɛ ɔware first one ne adeade but wonim obi nso so ɔbaa bi wɔ ne barima bi atena wayɛ this kind of nneɛma barima no amfa no ankɔsi aga wamfa no ankɔsi aga nti ɛnyɛ afei na meba bɛyɛ saa nneɛma me tumi deɛ sɛ ɔnware sɛ ɔbɛware nti ɛne na ɛwɔ sɛ woyara me na tumi deɛ sɛdeɛ wobɛnya right oh ogya yɛ ɛbɛha no tumi deɛ Me, menyɛ da. Menyɛ no nnɛ. Me baabi a megyina na megyina. Menyɛ, me first time deɛ menyɛ. Wo bɛrima no sɛ wodi wo ho ni. Nti me me mmɔ mu sɛ ɛha sɛ nsɔhwɛ no bi ni. Nti yɛsɔ mo nso so hwɛ sɛ yɛpɛ sika a. Sɛ ɛno nso so yɛn nso yɛpɛ bɛrima ɔno nso pɛ ɔno nso ɔwɔ sika. Eh, because sɛ ɛne nyinaa nsɔhwɛ no bi ni. Because wobɛtumi akɔhyia bɛrima bi anaasɛ yɛwɔ mma no bi wɔ hɔ a ɔno ɔpetɛne sɛ ɔno ɔnyɛ sikasɛm. Yɛwɔ mmarima eh, mmaa no bi wɔ hɔ. Eti the way a mo si sɔ yɛ hwɛ no, yɛn nso yɛbɛtumi asɔ mo nso ahwɛ. Sɛ yɛn nso yɛpɛ kunu. Ah, na sɛ obiara wɔ ho kwan. Aha. Eti ne nyinaa ɛno ano nti esi yɛn nso mmaa no yɛn nso yɛtumi sɔ mmarima no bi hwɛ. The way a wɔn si sɔ yɛ hwɛ pɛ sɛ wei wɔyɛ wife material no. Ɛnɛ wife material yɛka sɛ obi yɛ wife material. Hwan na ɛyɛ wife material? Wife material na ɛne deɛ. Obi wɔ hɔ a wɔgyina hyɛ wɔ ɔbɔ a ɔbɔ like ɔgyina circle ɔbɔ ahyɛ but bɛrima bi tumi fa no na wayɛ ne yie. Ɛno ne nkyerɛ sɛ ɔnyɛ wife material. Situation bi a obi afa mu no, obi wɔ hɔ a wɔnte aseɛ da. Because ebi a mimi ka sɛ manya broken heart da. Na ebi a bɛrima mɛ ne bɛrima atena because of mayɛ nneɛma sisi bɛrima ne nneɛma ne adeade. Bɛrima no amfa ma nkosi aga a, mada me ho so. Nti obi bɛyɛ adeɛ na efiri. Deɛ wahunu ntira. Yes. Meda ase pii yɛkɔ ɔdaworoma. Yo, deɛ yɛka nyinaa ne sɛ ɛbaa no a mo young girls no momma mo ani nna hɔ. Ɛnna obiara ni hɔ ɔba bɛfa no saa ɔba raw saa na ɔde ne biribi a ɛbɛkyerɛ nea mewɔ nie nti bra. Bebree adwene mu dɔ na bebree fa fa kwan bebree so sɛdeɛ ɛbɛyɛ wobɛnya ɔba papa ɛne no atena. Nti ɛno ara ne sɛ wobɛma w'ani aba fam wapa ade monya mompɛ ade yɔ monyɛ hard working girls monnware pan mu ebi akɔ high fie ebi dware wɔ pan mu because ɔntwi adwaeɛ wei nyinaa oh yes Dware wɔ pan mu. Yɛn yɛntwi adwaeɛ nti a woyɛ saa na ɛnyɛ woware a wobɛhu sɛ wo ho kyerew because wo kunu nso ɔnyɛ obi a ɔyɛ boafo a na afei da biara na ayɛ ntɔkwa because wontumi nhwɛ nkwadaa no yie. Mom yɛn mpa ade yɛ o yɛn mmɔ yɛn ho so na Nyame bɛbue kwan ama yɛn nsa aka deɛ yɛpɛ biara. Yɛkɔ na yɛkyia obiara a ɔtie yɛn. Medase pii na wankyia kyɛnkyɛn ne. Ɛ kyɛnkyɛn mekyia wɔ ɛnɛ hmm me ho nyɛ yare. Mm kyɛnkyɛn na ɔsɛ ne ho nyɛ na yɛ sɛ ɔni sika no no. Mankasa o mese me yare. Ah oh okay meka sɛ ɔni sika. Oh no mese me yare. Ah oh fine. Na sɛ ɔwɔ sika. Ɔba sɛ wa wɔ yi ɔde wawie wawie o deɛ. Ɛɛ ok ɛda ase aha ana ɛde dwumadie no nyinaa ɛresie ɛɛ nyame adom a ɛne na wɔtweɛ yɛbɛsan asan aba ne yɛsan bɛtoa so wote ɔba sɛ wanka anti kristi wote ne nka hagye adeɛ sɛ ɔnte apɔgye baabi obi ama mema no adwo adusi poku adusi poku kora na ɔsɛ wɔwɔ ayi asɛ ne biribi a mewerɛ fi yɛ na ɔsɛ n'ase mewerɛ fi koraa Ɛɛ, ɛna ɔsɛ sɛ n'ase ase ne biribia ɛda ɛfam, ɛɛ ɛda mpa mu nti ɛɛ ɛde si baabi a obiara so mema wo adwo. Ɛɛ ɛɛ Brother Michael ɛna ɛma anya bi hwɛ ɛwɔ Facebook ɛna Mary ɛso bɔ ne ne kyidɔm ɛwɔ ha nom. Medi de agya maa nso ɔgɔrɔ ɔgɔrɔ no ɛyɛ baako pɛ na memfa saa kwanya wei so na menkyea ɛyɛ ɛɛ Nana Asɔ Great Asɔ Hotel. Eh, Nana mo, eh, baabi a wo biara nso mɛma mo nyinaa adwo. Agya obi bɛseɛ ɛnɛ ha na ne dwumadie no nyinaa no ɛsi. Nyame adom a ɛnɛ na wɔtweɛ ɛbɛsan ɛde foforɔ ɛde aba. Na mesrɛ mo adeɛ deɛ deɛ aba bɛduro no yɛn nyina de sua adeɛ. Nti ɛduru hɔnom a ɛwɔ wo so de bi ato kotokuo. Meda wase pii sɛ wonya berɛ maa me a wo ne me ɛtenae ɛkɔsi saa berɛ yi. Saa berɛ yi deɛ ɛyɛ Facebook ne YouTube deɛ yɛne mu awie. Saa berɛ yi deɛ ɔsɛnkafoɔ se biribiara ɛwɔ ne berɛ. Ɛyɛ tram firi saa berɛ akɔkɔsi